bia jese nkofo yi wo mamu ne yakeka ho a ese wani ense o ka kire ubowura konfa no chi sesie ya bo so nya wo fe ka no eye no kore pa etiene no anibire abba baby fo nso ani age because omo no ombibi na bone nanso ni nyina mu nya tena de say ya o se ya de ne wo ho ne ba na yetimi eko de ekoyanim ba ne senti no ensem a atiatese nsem a ekoso asisisem menteme ho ase apo na ye ba ne abetwetwe ho nkomode na yetimi akoyanim se de wonim no efiada bia ye boja ye difiada bia no bibia tumisi efiada bia bibia betumi asinti ne beba bia no na wasom ne yekọ a obetimi asere obetimi asu urebetimi aho ekabrabo ne ho de atena se no saa ne yekọ no chief producer na oboya chiridom ama ya dijumadi Ibra ni dide enkwanta bisa Isaac o se nyina nkwanta so entwe o mani nanso ebremu ya dina ya na ho ana yegyina ne senti no da biara da no onyansem de ba ema ye tokoso de ensempa no ebremu saa na ejamono nso ofia ne wajegia dem na de obo combination is calculation a mechanics a me man nye tentene ma kire se ohwe down na ho colors ne wo top ni ma je se ano wode ne pa ese wani ense o ka kire ki yetwaba for man ka bo se yes ene ma ekoye nse fie no ho anam be hu ne ye ne pa bo ja da kam nyina be pie ebe yene za gailo wa horo wo dia be horo wa bo se be agore de o ni jalebe yi ebe gagra go yanim o konsi awa ko to Kevin o ya ta obo adwuma pa sazo na azuka mi amazuka ifia metete ne sa azuka so boya chiridom azuka to nsuo bi ayira obe na ne wo fa na afa azuka so obo ya chiridom ma ne ma ekotote pa sa na eye David Sompa David one okoba jesi simprim ono na nanka ya maka kwam no koba dini mu odudodo dida bia me bebo atrem dwendwene ho sa ekoba jesi simprim no ekoba nso so bo adwuma ne chidie ne chiridom ma yeko ekoyanim pa wosisi prisie obisisu asisi ni bisasa bonsam kra ne bawu nti ablabo mu no mentena se magwase bi nsisi utomde bia na wonso wapusu hu ne nipa hu se wonso wo hye ho na niema akotote ede ama ne senti no yetena se sa asisisem no awu ne aka ho asem yetima akoba na yefiada no bibia betima sintia no ama abo ato yam ne nyina akokodene ede akọ yanimu pa omono tena se nti eba ne sa na akọ abasem no a omono bibia bokọ de kwaku obi ba se nya bokọ kra nyame ne yo nti e be fa nsa e bokọ because yanka ne sa na nyankopon no ye ne nani ni ko do waye ye aye nti bibia bokọ nim se ne yensu bibia bokọ no sa na ye tiefo ne ahwefo omo so ho ye ma menchia mea me papa me bibia jabaji ware jabafie na me ne twetwen komo o se nra wote se ka so me kakra onso mankola no be so ono ama onso mankra no mra meje nti ono so agye atum se nyame aduma weekend yi obemo ma ba beje mo ba so na se envelope am de be ma mo no ya mo mia no wa bonten hwe ansa na kodu na se kodu na se na ni be so a na so ono so be hwe no agye nso ampa o mo ma ne nyansa ma ne nyansa ti kwa ku so fa no de na che se ye nti na fie da na obi ka se akoyifo birthday no sa akoyifo day no asese ne sei because obi wo wa oye onye kovini na kovini ni kwa ene sei sa na obi ka se mimusa sa se Saturday no ne fie no kwa akosi na me so okoko divo efre Asem Mpe efre no samadishwa samadishwa no mo start free fiada okoko divo mo weekend mo start free fiada ye ne ha ne de ye ana ye start free fiada aha wo mo a ya na times no ye won krofo bi a o mo start free fiada no mo swa ba Cote d'Ivoire de Germany ni be ka se support o start free fiada kromu wa Abidjan kromu ankasa e friend na Abidjan no enya Asem ketwa ene kura na ese ho no kura no no maye basa no kura no o samadi sho mo vani agro nti ya na nipa bi nti ase asa ko ifo birthday no ye se ko hwie se edu fiada se bi obi ebo ko hwie na edu wa ya na hote wo yes ya na hote because wa ya adwuma mu ni nyina efri duada ebesi efiada ade ebeche Saturday wo nkwa adwuma eti ya na time so ti ba bi kura na ye mo nchese because oni mi se o kira won sole a wo nkọ ba bi a
inti me chire mu sa kwa ku nipa kan bi akora no fiada no bona kohwi na won tiase ai obi o ha obu ne ho onye ba bia na otena ni life nyina week no nhia ba Friday na na obona kohwi to mo tia akohwi ne de che head am mu ye no monya ne ye yes am ntiase so hu se bema hu se katachie ai ayi ne mpabu agu wo so na o polish a na je se bibia ba ne moto na bibia ba ne moto hu se katachie bema e polish ni shoe kwa kuna na wo kwahen na ka je so na mo ba bi kwa na je se bibi wo ne wallet na se nkoyi a wo bo so shoe baby egukura umpe are it sa na tenti edu fiada de a ya na ekitikiti na bi su di arewo ebi su di arewo because ene bleach bi aba ofie bi mu efie bi so ene ene bi a ene ji aba ti sa na tene na mi hu abrante bi na obose na musa se na de no obose kwa kwadu mebi ani pato aye ni Asem Mpe na mbusa se ni obose o se ne wo fa moto fie japade ene de ma ne wo fa kwa America na no fa ne kodu America na no ma we bia amfata record nye ye chine ni eja no ti Asem we ba ye no o mo hwe ne record no nsan ni paper ene ya de ni mu ene de na ba eti ba ye de na ba nyina no se ene ne je ye nya ya bro pepepe na se opening meka so opening minna emetumefo na minna minim kwan ya ye wo fa no de ya fa so se me kire obebi ame maame ana se ono ankasa maame da ana odi ene bra ye bre ko ni enim se wo fa yi fie japade e ka fie japade so se ni pa bi ti afie ne dane de ma no ko ya akwa wale broni wo iti broni so wa na nche ena broni de wo nani to nam krom wo ni ache se enoma bia ensema enyanko na wo ye eti nyame ya adom sa no no kan ama Donald Trump na ifidie no ya kwana med na bantu obo sese yani age enne ono so ye ono be didi scan sa nti obo se ti kwa ku bebi obi awu no ya na obi na baby obi ewo obi no baby obi ewo ya na obi no baby obi ewo obi no kura enam papa be ka tro se aboa bi di achenchina koka kira so kwa se ne tiri ho apa wayo wa kwa kankan wanu Asem bon opim wakuti ale nyom no asa so kwa ni nyane achenchina so mu nyina so mo se wo ai wa so kwa koka kira achenchina apa ozumu nyina tiri ho pa for grado na headmaster to kasa na so apim na kuti ana kaka se ya kire se sa mo an koku ase no mata wo no wa to ojum no wa kire o se wo aboa bi ti se wo be ka kire me se me mobra my kwasia ado betwa bi no ese onyane na wo ye na ne nyoma wo to no ya aboa bi di achenchina koka kire so kwase ne tini ho apa wayo wa kwa kankan wanu Asem bon nza Asem ne pia waguna se oni misa asantini on asante first no mo eni atem dabi na asante betime de na sakura di watem ana anyum to akura di watem tap to na we yeketem we betwa wudi etim di ketechire ye be boa etim di ketechire eze me nwa anyum sasa o sasa nsem wo mpa o sasa o sasa no say ayi na boy e fe say anukura wan we anyum de me mo o sasa o usu na tabiri sasa se wutie nwumpa na se nipa na oda ho no se woni na yetwinkyira ka sasa ana owu na ye disanyu susu abosi wasi utrase edu kwa yie bia se de sanyu susu na wuso bia sin trase na se nye na ni ewu sasa nipa na na twema so na da ho no nti sasa de no mo nsem ka baba le no wonye o wapim wakutia bi ma be pa otimka ye sabi na ntwe firisire mbebuje ne kwasia abra na ntwinam je ne ni hu anye de sa no oga eza kokko zudi uje na manen kasa manen yo ya ugari ya ko ni dim ugari ya Asem de o David asakura no di watem unnim na kodun ko ni ga ko bia wo ko se ojo hin po bi anim so ndo onim sa sa no ho sa no wa no nya kitikiti o na no di ni se twi ne to wo ko jo hin anim no di eno say ye kwa hinfa kwa yire na ko to abonti se popra se wa buru onim ne wo ye ko sa juto na ta ko so no on ti ase eze na na to won so on ti sa de we no
Messi ni pepi obi ni onim sa asante asa hello just one not tia baka ne turu wagu nsa sanete so wonti wono no asa no ado asa no na wo manhia ye wo ketebu a opemso nko na esa wo opemso nko na sa ado ara na se ketenu ye boma no wo yo hini bi na kosasa ni bi atimi chi udedua eti amane na amamre da no bi sa asante asa memre asante asa memre ento wada ivi asante kasa akra nyemre ento wa meseda wo koma nhia fikesem na wo asante kasa nyemre ye nyanya asante ne ye kan sanete undinzi ya wo hanzu tim to baba so asem to na nsa gu achi na kan aka se he woni ba bia aka ko hwe nti uti radio so na wo kasa na wa asante memu aweyi obi gina ya himfi o na nanse anam ne di nsa wo so ai nza ozele za makontokwa pa wo na so be so che so ne adi nguta ho no wo se nsa wo so eti asante radio de ote so a no why careful and why careful because asante de obi obeka asante emre bia obo asante de asante de na emum ya na ye mpanimfo no omu kwansida nti na meka se odi na akwa manhia na onim na wadaoma ka upie upie na wadaoma na wadaoma upie na pegi bebia obi amechi otuvo cameraman bebia obi amechi awo nti obo adwuma kwaku amutie nyina na me ka atwam so no mizo drink ni bi ne yanko ya ni mizo drink no depa 5 mix ano so no ano dina ya drink wanwa so obi a wunya bi boboy madwumadi kotote na enema nso atumrika de amount mpacho pebinom na niema enkonko nanim pa the sent ni mizo drink for some kanchiro se for mo number na opedodo otuom be mo bi atete so am akoto nyamfa so opi uto bi ahefie nso akono ma ya number koro no a number ne 0544 4833 92 0544483392 and now say 0246 270 221 0246 270 221 21st can some country say yade ya ama man kama sem free yade mpanyini san yo musa yi yade president betina konya so wusa yi yade ne senti no say yade kan woto a afedi oni choice bi mu aduana nka okon no nka ntwe mu so obedi bida no ene ye kire se bebo amu apom dia ba ne senti ntwe ma yade mfa nto dem me pa cho keka ho ne timi ko wanim si atika yade no kra de 21st can ke suru won kokokokokoko si atika te 21st can ka no wo yera ne senti no 21st can ke se fa yade no be down no mo a no mo nsam fama wo number ye 0540 311 0540 311 ofana fra ebeboa na niema akotote dia maupa timpacho fafra me koso makai wo se nansen no ne mframa no ya na sesane ema wo ndubo ze wo nheda nche Sompa papa obi wo se wo de to wo kora na wonya eno akobi frame ya no wo ka bimbacho ntini ye se penkura no mo scan no boys no mo na mbibire mnante no mescan ma na ba wonsan ka bio na Sompa no de afeni ye be hit kura ye ko different level different hit kura eniema gu akwam tini senti no wo hira ebe ha wo pa epacho konkondene na eniema enko nanim so obetimi enya Sompa na back scan na wonsa betimi aka ma niema akwa nim di amount 3 eco caps mengajo fa koko yare ne bra bedano koko tetewa wosan papa we hu awaye mistake ipato ya na usisi wote ya opa koko timi konfasa ade ne ba do se pe capsules ni bi na menemene na niema enko tote emfa ma ipato koko timi manem oye melew ntimi mpim ye afi bonso yire da so se wofa na chi e ba ne sa bonso master tv father mfo wa bonti no odi ko hunu bi na the pressure bre obekun ato akone no the sent be ma de no koko aduro no 3 eco capsules ni bi na osoni mu a hunu se na awa na obeye ne ho ade ama ne emasi so said your penal no motimi akomonim awale bi bedi 60 years na topane kan ho yi free manye yi tinumaduro ni bi 0546 107 107 0546 107 107 ono no mbisa no a eniema be kotote pa ede amount san so na express group se men goso mo nka yo men kan kire wo se omuguso omobọ adwuma pa omdi ni pe tukwa dendende omo na american se ma esi nyina ombetuma sa ade wa fam akọ e kire se omunim de no omunim ni omo ye o number ye 0552 827787 0552 827787 o from ombejo so kitima Dr. Kitima wo bo adwuma wo abu akwapa Kitima se men kan kire se abibidura ya le hwede ye otenete Kitima stroke na ache wani so na ayo bisi Kitima se fa bedan untimi nwo pacho Kitima be mo awo afa nkuda bi atu wamia enko ode haban kroje betani ama ho ato Dr. Kitima se men kan kire se tumilikai ne fa ne number ne frɛ ne fa yade ne bedan na pinjire mu bia e wo no ho na omo number ne 0246 914 717 0246 914
0544717 ofrena or Joso now I show Mammy Aduso dende Adusani dende a man in Adusa Mananti in Adusa Mammy and Abuam and Jamma Pima Kusin no Matima could come upon the same Mammy said was so set to Fablo the Tetua a Yinu malaria tissue sucradian ya do need 2 minutes a bibino o put cha a Yadusa hebano would you know be near Mabacoto the amount after what ya or baby Mammy Adusa say or Gidin and Obeho the number near 0557 009824 0557 009824 ofro bejo so na niema akotote di ama obo heba se me mo kokona me mo nka ye se tumdi kabra na nchen on de preke se pada ne ba ye obo heba na sa de odin bro ni fita bi numbi ode ko pim ne yire ba na se ye frɛ no odin ndi ene de odin bi test ne se nti so bubo bi na nyanne mo adwuma no nko na ye me pa cho eya na syphilis tete gonorrhea tete wa unonom sa no bi timi ni nyina afiri ho obo se fa number frɛ no ma nchire mu deep number ne 0550191514 0550191514 for oboa obejo so na niema akotote di amount osisiri prisie obi sisi asisiri bisa sabonsam kra ne bawu yama gosu emem ahafo nyina yakọ gosu mahina na akwasi bosompra wada ne bonkum so ne sent ne na wotu de koso this month e besere yese wo ye de hye ana ase wotu gosu ne patam ko ade a wura gosu kro nima o se atade ne ye black ana red so entima anya ne saade ani abrafo ye omadwuma wo na nya obi antimu ade hye no ye hunu mo na emwa na bibia enkotote mfama enti obi antoto ne ne ma yie na ye beba beta akire na meja mese kwan kora mesi ni mpo wo gosu mahina na akwasi bosompra no tidana ade atomani pa na mesi dem si yema no hwani se ya beka se mfa no na dani dura na abon se enema ha me pa enti no obi a hwe no ho so yie sa na enema nkotote eja se so wo ejoso oton paboa eja se so chia mu nyina yeso ye chia no pa eja se alade nhyia no nka kwaku wo futusem no wo mo twan de ayade afutu na mka se no obekọ obi ka ko bat oni madwuma mpanifo se wo suro broni kwaku na futusem no ano ode na de ye kanyina na wo kan sembi na tesa mi se amanfo afrem na pa na ye nyamo na nti mo ye adwuma ye adwuma ne mu ye dika ka se o TV no Sompa dane na ho se mre dane ho a na wadane ho bi na bebia ye keka kono na odin pa ani nti se wantimi ampen kola ya mama skande ama na se bia we wadwen se bia ye ni wa ye wo pa ye bo adwuma na eye Sompa ku different level nti bo modern na pen koda na bi obi be se nkwankwa no obi gira ho pe obeskana ebi kura na program e wo so bebrebe a unyaye no obesa de bebrebe den aka ho ama nti mu a na mo frefre no mo deserve se mo frɛ na so nya mo a nti ye srese obi a wotie bia no obi ntie no so nka nkire obi se hwe so mpa mo boy man mo ko different level agwonim se enche ye be free ha sa ezi atiatum nti enche be free no so tiefo enhwe nhye no so enya se bia ye kɔ ba bi se ye free ye tetakira ya tetakira ya na san chebe free anya say Asem Mpe Nipa na e free ha dabi Sompa TV okay one or two things binti me fi say ye wakira ya na kama krampo say didi kwanwa sana kama kwa ku first na me mitimi faka kono wo kodi fufu no wasaba na masaba ko fufu bi wona ede nti unu se kama bema so a otimi ko ofia na adwoso ani okofa na je nti no tiefu amutie ya modoyen ye wa hwan ha ya afa radio nchen ho pepepepe de bia 21st clinic no e hona da duanim enya asem ketu okra kiti different hona wo na mabonte kwa na sebe screen abo ho no de ye bia no wo na mabonte wo teka mu na traffic achekwa na utimi enjoy azanga kwa kudufi enye yize enye yize kwa nti anu so tie fon fanche ne so se ye nko ye teta ye wokumase a ye wokumase nti emre se mu no wo ye number abo modern fabi na o hwe ne a o frɛ ne a ye bejo ababa na waba abebejo kwa kumida se na futusem ene me kasa fasasa ho nipa sasa ekuta no nti woni obi dele a no ahwe yie na me kasafa sasa nipa sasa edi wachi ene edi nyina nya obi a
obia on different sasa edinachi nti eno no ya na biti nipa to obia wo tie me bia ntie saa asem wo yi woni obi wa adwuma mefie semote brono ba akoso sem wo ba bibia kwantu sem ba bia mu wo bia no woni obi delay be very careful wa ku sai nya biti nipa ma nipa bi awu ya ye de akɔhye ba de akɔbɔ adum ni adan but na bi asem a wo ka kire wo bi ebi asem bi a wo twa to wo bi so ebi obi 90 a wo twitwa no obi wo nsem bi akɔka me yi na die sasa bi wo nipa mu a saa nipa ne bi kura wo modua bedu achi obodua ana sasa ne bedu achi ani e wo sasa bi wo ho a kwaku kan na so di nsuo kura gu fom a e bedu achi obekɔ ba nipa nim hwade bi abe anyankopɔn bo nipa no na obi anim nyankopɔn tirim na obi ani wiase enti nyame tie nete na according to the ye nimu ayeka na wo bo nipa na wo kasa bi anasa adwen bi a odwen di ma obi o kasa kire saa ayefan sai kire na wo de bo nipa no no wa jaw kwan na wo kɔ enti na nipa ye nya pɛ no won kra woni udie enti wo hwɛ na nampadu nwum bi a wo sha akora bi a won enkra o kra ba asase so se saa nwum no se utia ba enti da bia me kasa asem so obi a wutie Sompa Asem Mpe Nipa ena futu semi fire ipa fa bon to ma no enya nipa bia na e boni tia no nya nipa bia na e fa na ade na no me tra ha kan sa so me ta ka me si obi wa be fa na 100 billion o de bechew obefo obi 1 cedi obi na obeka hwam na ti obo obi akun we jaw kwan enti nipa bia onu obi adele bia be very careful se wa hweye ube what of wo bia nipa ntiase ube hwabra bi otifie ana nipa bi oka asem bi bia gorokora no de de akwahyan se nipa so masika se ube kom na nya no a ngwazi asem bi wa kunim nipa bi wo wiase ai na dwen se onu de ebre bia no obeka amia manamo enti me nana meso abra kwandu na menene te wo sekyerebe poso wanya ne ba bi koso ababia obi anyame mfa okrensie o ka asem bi o se apebiadifo na ne abomofo nam apebiadifo bi ko abomofo se bone ne ku afu ma oye dan ya otwumu tan ubenya krante ubenya nto oba se na tie bia no unsa beka wo de nti o se apebiadifo ene ne abomofo nam kwa gudi nti na meka sa asem wi obi wo hono mu a se bia adwumam abonten efie ayatim ubere na efie wura ye nyina be ha adan no na ono nko ana nwoma okoka nipa ho asem ni ama na mo apenim ba nipa na wokoka ne ho asem na che efie wura no amia tu no wonnim sasa edinachi saa so na adwuma asem nsute ya tu adwuma yakokɔ ko bebebre yanko obi kwa yahu bi ebi so ba amane ni ade yenim nipa somasi ye woni pa bi wo wiase a unkan ko no yiye yo ompe baako enu ti de bia no na o ka ho wasem ti nipa bi wo hono mo a obetuma ye no enome a eto aso no edoso ba so ti gwagude bia me ka sa mo se ya na edru me bia bekɔ ba bia se accident bi asi accident ni si ye no esese accident ye se nka nipa wu pa so na aka cho se nipa ba kokora ho anti wo gira no ba wanum eno na sese ohun say yes bibi wo wiase to be hwe na accident na ka ya moa yes driver ne ho anka wonnim sasa edi sa nipa na chi sa na ba ko to accident bi nso wo be hwe na sese ka ne ho amoa nyare esu ese nipa wu awuo ubewu wonnim sasa edi nipa chi abre bia me kase nyame bo nipa na woni ho enu nti wo ka obi ho asem wo de ade edi obi a be very careful enyo obi a ne bodua obi dua boy ne sasa obi dua bo ka ho ebenyaw obi dua bo gwata de ni mo bo fragwata na ebenyaw obi dua bo de nsuo gufo mo ebenyaw etikwa kuso ahwa hu a obi betima tsan wiase bokro no adi nkwasensam se de wo bebo ndua se de nya ne da ne sasa e different enunti na omo kwa kro no bo obi akokro no
akwa enche no obey influence wa wadamfo no se ja yenko sika wo yenko no wonko adade na wokọ ya na obi abedwa no wonko ya bechew ti ya kire sasase a mutie ne ye ade bia wo ye tie onwia bia wasase so bia no be very careful wan hweye enna wo fi se wanya onwia no enna wo fi se onwia no sabe wakoka ya tu no ya enna wo fi se onwia na dwuma sai nti ya wo de enna wo fi se onwia sabe ne watete enna wo fi se onwia ni kura gya no wo fi se ne yire gya no nti wanya ha wonim de da wani mu a ka se guti aye better sa de bia nipa bia wo ye bia no ezo oya hweye nipa ya nam wono de bia kwakuma ka se ye sasa edi achi no se wo hwem na wo busa omo ye forest ya na omo da forest na anima omo hwe emmoa so no okay se wo buso mu ye pa na abo efren krotwa mansa jata ohu nipa sasa edi nipa chi ne drum bia odwane unless e bia wo pese wo take no ana kwa na prophet bia no Nigeria okay wo so obetima it say the Daniel ye ni bi ti yemma no kwan okay no yemfa ni wura jata buom yo na obetima it say the Daniel ye ni bi yo ni nyame nkomra ana amanfo ye say fine yate kwaku no mu bie gate no mu de ni wura na amanfo atwa ne wahia okuta ne Bible eto wura mu no emwa ni nyina dwane kogu faako okay na jaja ngo de kwaku wadi gu anka wadi na emia ka mi wura mu kogu faako na nka mapie mawie ma deliver yanyamfi mawie emwa kogu faako kwaku bibini asem ne sebe your friends ayesam dam ni jimi opese wo ye ne etra Daniel de no so ba Daniel wanko rush mu ano o si mu aye ne tu jatabu ani mu a no start say o ye praises o bompa ye te mu ani je hwe ni say sa wanya na dwe so okoso abuati bi group me bi a nipa ho me say ya yesam ne free tete abibifo eti ni wura mu amwa ni kogu fa akono endo peso otra se otwa Daniel to ye se o rush mu ano ne wakoyere wo mu kwakunya nipa mobo omo tete ne na mpasa pasa enti omo utie wo mo a omo sha aboa a oye word no so hu nipa sasa odwane ansa yamshina because nyankopon ekwa yo fa ase bo nipa e different enti nipa ora nipa ye bo cha ade bia o wiase se obi sha konfa na obi gu na okowuda nwuram na se ye kofa kwaku me mahu bi pen obi o sha konfo e wo satan be poso okay emeswa me papa krum okay na nipa ne hye no obese so empese mebo nipa ni ache minim ne din ba mempese mebo ne ha ama abusuafo akai no enna ye trezi ye sintwene so kese bi toy me kai pa su kese bi toy ni ye sintwene so enna ye se ye nya atia fa nwuram ebi fa ha ye wo kwa bi ye friend kwa jedu ye fa ho fa timi kosi banko se kire no no ana se ye nenam wa na ebi fa de hu ya ne se yakohu no ye ko ye no na wasen ho wo bese so na nipa na wo ti a wo etiatia na wo huhuru aye kakraka te se gent kwaku na babia nipa ne yegina no na wo te center eba nipa bonche bibia wo wiase enu te ne yaka che nipa da sane bia se edumre bi na se wonya watale papa bi hye na wonya mpabo papa bi gina so a mesro to obo na wo bon eni di nipa se wate susuke obi ho asem ne yema wamo na onim nipa na oka na asem ne sasa edi nachi enwo nipa ho sa wonim sasa edi nipa nachi ampa ye nipa de wo beka nipa ho asem ampa ya ntin ndoma bia sinti no ye betima tu nipa no na ferafo bebre wo a nipa bia beka nipa bi ho asem a kire mama wo matu sa nipa na bra wonye sa ene obi akoko obi ho asem amenne wo dadadu afie abra wonye boni bia obi aka obi ho asem a kire panimu bi ama ya pam no abra wonye boni bia ti de na me pesa me kan nya ne se ewiase na wo ne wanyame ochina obi nsu benyawo na wanhwe yie na wabrabo wanye te se da futu sem ye wutie ya wanhwe yie ade abato no wo beka se o maame bi o fie wo nana bi o fie ena sebe o ye osa na emu medu sa tam na kai wachi trase
ne ka wachi se me de ade bi di mi nwa bi emre bi atwam na ade na miankasa na nte saa na me koka saa to no so ade na nte saa na me wowo no ho ade na nte saa na me pam no ade na nte saa na ne kunu agya no ade na nte saa na ne yira agya no enti me yeso se saa di na edi minya enti we de ba ne saa na wankasa watena se no hu no ma waye obia no wo wiase a wo ka se bi tu nwa so enne wo si wunim enti de me pesa me ka nyaa ne se nipa wo wiase sasa edi nipa chi no ebi de ye different eti no obia dele a me sre futu se ma me de ma obia akora bi wo kora na akofa ne betena ye nhye ne ne ye a enne obia akofa ne nwa ba bi ade ne te wo behwe kwaku me se ye wo fie no ha akora bi ne soa one ne soa nete ne papa nwa ba na omo na omo tie wura on bedi akora na danse ye hyehye nsuo soa no ene ye se won koton no ma me ne de ne magu ne nchen emu oya de bia me kase woni sika pa ke be ye senka woni ma ni kwa senka ma oma ekọ ba bia because wiase no akokọ batan ene ni de ne ba bedi na kwaku akora kete ye di nsuo soa ne ma ne wonan se wo ba ne se ba kokora yira o mafie na school for uncle lai Saturday interco time na kwa sunsu na boys yi eyi nsuo mse mienu o mantua enam de ya ka sha akora na dream nti no se wonim na ukona ba kokora yira ensifi ha na create fox I first a prepare sambre ho inua na de na ye de agege ho no si wanimu ye program no bi ne bae ye program say no bi ne bae kata cho penso anna akwesi ona wo su na wamwa no akra bawo na wo rensu a hyehye so akwala no wo mo hu no akra kwan atai woni ne soa ye srem soa num ebinom ya makwaji mu nwa mama no omote na mo ya omo sa wo fi sa akwala no wutimi ne ntra ja ne fa ma ne papa ana ne maame na no ne ya ne kogina wo sa wade jaye me ti akwara ne mema no me te no me ne ma koma me sister me should be very careful kwaku ne di akwara ba obi dum for di akwara ne ba kwa ho pu che nsuo bi ato ye busa no o se no kre me soa na di nsuo so ma me na o me ba no o ka to me so se minim na ba akokora yira me nsifi ho na askufu bi ayi me nsuo ne bi me di so di o ma chia o ma ntua nti me so se me kofie akwara bi ka se me so se me kofie a kwaku ne te se fie wonye na se didi no dada ana hwa ye de akwa betante akwa gbo na mane me kwaku ne da na ye woda mu nya yesu sa adai onyasem na fie ye program na area ho ana manfo freye se akoda ye ni no na akwa situation owo mu no ye ne nyina pese ye cabinet so obedai ye se so wai ne match dem ehwe tv na akwa enchanse edi agu nanim a wo huhurum akwa kwata okra se obi curtains akwa movie bi kura na hey ayasam mesramo ya beka fe de so wen nanim santai oba wa wi su no ho bi no wa betena ho ante sa akra na ya akra bo na so ho eti wo ba ne koto nsu na o ma ya anti kan chiri ko we no edu me bi wa me se enkura no omote sebi ekofa akra bi sebi free kro kituam enam se yakofa no o maame mu ni binti na wo binti ye yankula bi se nkoa me se woni makora no sasa edi nachi enu nti sa no ma wei se me se ukofo obi ana no obi te futu sa na mede mawo me se enam na me kwaku ye na ye wada mu akora no obi eni wodi kwaku me de kwaku ba sasa wo ye mu no obi anim enti wo ye obi ade a be very careful accident ni no ma bia esi ewuo bia nipa bi patu wu ewuo ne say wu ne yade na otina na epa no obi wo more than that as what ase wonkwa otipa no ko wonnim sasa ewo obi emu etimesra enafutu sami fiadai obi anfa mo ne ntoma no na wonipa wo ne dele no ne susu kanipa ho nsam ne susu manipa na dwuma mo no ne susu manipa na afiewura entu no mesra wo enye obi ane ye ne bone ewo wiase yedini nyina akohye duabo oya aboni dua me kasa asem we se obi wa o ma dua kwaku obaya obi su be koni kotodwanim obesu afre na rade beje no na woje no so aka hu se echen bibia no me beba so no etimi geneti akọ
uma no nana no so anu ti na obekọ fie bi mu na fie ho abọ obekọ fie bi mu no na nipa wo fie onyina na obekọ fie bi na fie ho nipa wo fie onyina sei aya kwarinsafo enye bibia o ye nananom enoma bi omo ye di tie nipa bi anenne aye case ato nipa bi so enu ti e be sere nipa nam wiase nye obia na sabe ye ka no nye obia na ye ka no se ukoto panmu bi ukoto obi eso hu ayi obia hu ya fansa ayi fansa hu obia enfra na kwa ebia no e dehye e woni krom enu ti ebia no wa obi wo wa obi tia ne na so kakra bia so wonnam na wani sisi watiko enti wa hu edumwe bia mesre yemfa saade wantu ekotodwem na yehu kind of person no move entwetwa onwa bi nante sasan edi ni pachi no ana edi na chi no wunnim enu te ahinta sem manipa tobo na ni nipa ntra yie na wan hwe yie obeka se ba yie bi na ye na dwumadie bi a odidi obi no ana ade bi a didi obi ne sasan na ewani mu no eye ade a eye different obetimakum ni sasan betimakum enu nti me papa wa ha togo aba keke obeka kirew wonnim saa no ma we se sasan wani patrim no ene wani pam no eye different etu ni nipa san a tobo entwetwa nipa 19 emma obi adwuma mo no emma obi awale mo no enkoka obi asam mefa ne nkotum abrawo ni masam no regwagu de enti ameka saa no saa this weekend no ma bia mahuhu ni nipa bi ade atoto wo mo no eye saa no ma no nipa bi wo ho a se bempradwasa obetima kanipa ho asem wa masabe kwaku okasa na wo su e be sere ene wiase ne enam no eso obi ane ne sasa e di nachi yankopon bo nipa no ekwan ofa so bo obi e different di nyame nko anenim nti unu obi dele a mesew fa no makofom na wi so adwen papa na ni nipa dele na nkwa ache wasase so kwaku me da ase onkwa ho hie nti agya mo no se menka nche se abrabomu no obi awon kra woni awurade krae sasa di obi achi nti wutritu obi ye na wunnim na chi a ya na me patro wahwe ko obi abusu ofirim no ni odenam togwe ati hai na unnim se adwuma se no woye na akohia na bontene na aso de bone bi kodi no a osume ka sei wasori ya wokro bosume no wasidam ho ba akope wa unnim se ufira so dem kura betwempra mu oha ba aso wahia papa bi nti wo ye ne ne awopa na hwe ne yedi na chi o na ne walo wara enu nti no futusem ne se sasa di onipa bi achi nti unnim obi background na wo de ade edi na wadwene ho asem yemu odu wo branches aye kase ye ja chechiri mu a ne yebekwa asa aba ye chini abedi asem yemu nkomo sasa very powerful obi sasa timi tua wo kabone ade aye ne ho na nipa krokra anya we mini madam fu bi kwaku me wo de yam de bi to so sana to ga wuram mini madam fu bi wo ye komfo sa madam fu komfo no wo best friend pa bra akomo e fa na wonim za akomo va no edi no officer ye disuade hunu do be ye sofo edisone na damfo no ko ba bia no sofo bi ka chense bia wo kokwan mu nyesan a no ono so motia na be ka chense mo nkoso okona bibisi amenso me no ma be ka ba sa me no onim se motia onim so onso wani so ade hunu ti no aka chense damfo se ye nko ba bia omo se enye ye ne ye be ko be ye ye kona sante se fine ko pam firi wachi ampom be ko na akoye ye omo ko program se ye nya wo se omo se ye nko ebu benya mpanimfo am no omo nam se wo de ne sa later eno obehu se ye akom no se akom de wo mpe one na ma anye ye ne hu sika nyina ahye ne jetri nya ahye wabofom 2 afi no agye atum so de be ye adwuma na obie na yi na no sa afi de wagye atum wan yi a no odie na meko obie ne no one na damfo ne ntam atete amadamfo na aguna ni ma se onim ne ba bia ada se ono amu na ha no ye no mama no ba ha mo otia na edi na chi no timotia ba ko ba tiri so no de ade sign down se wonipa we se de ode wakoma ato ha ma no mfie bi atwam a ono ene o kase ya kire ono me ka kire so ye traba bi ogina na mo nsere me na o ma sa da ho sam prince watam se sam prince so odi wachi ba bi nyame di ni duru ye no so wo tra ho a on nsere ye no wo hunu se ya anye hwe amfa amoa no hwe o nipa na de o ye okay mfa no ho but sasa na edi na chi ne se media men twu wo de adu na anya o ya media e me ya very dangerous kwa go de wo ken o se asem bi betimasi wan kasa ni padua no ye baba ko busa
Yes, you bay. You bay. You bay more than you. Now, so on you can cancel funcho. Now, soon a funya she. Yeah, call baby as why you be bonny. Into be a bush, I say, beer. Who can be beyond what bonny do? Who was any panas and me? Menyana she. Kwa could you can a mam nipantie? Uber sandy panoriampa. Near dinner, chino. Dinner chin fancho. Memi krom minimo baby go kumiso nkomo we yabem. Minimo baby wo mi krom. A wane be ma de tie. A be ma ni ni bi bo ne ho moden. Ana oba ni nyinsan ye. Sa me na bogafo ni bi so firi abrochira bedu na ekobronya. Ena onu hyi aboga ni bi aboga ne pe no ba wanyem flesh. Ena ohun se boga ni wo bi chen be ma no ne wo akura se kwa akum no. Enti so de nyinsan ne tenase ya be si ni chance kwan. Ana onu maduro ese no ne boga ne twempna. Na boy ni nim. Ba ne edi na chi se ne fie nkonwa wo. O ma hun se no kora wo ne oba ya de oba na yese no. Ana omo ye ya na ne ni jaye. Sister na nyini ne awo ade awo nya bidja. O ma kon mo ntam se ye bi ba ye fie na so wo mpede ya ne wunya ba no. Ye ma obi da. Maame na nyini ne wo. Boga na na ware no. Omo te papa na sa akọ wale ni ba foforo ko opeba. One ne ti na onya bi. Because of onu obi nyim oyigu o amo na mane ne edi na chi se ya ne ya se wo ku ne hu ne hiam na watim di ade se ya di no. Enti asam na ye ka ne za no. Mo de mo na mabonti obi ya na odi na tam. Wo hyi obi ya metro ma akopa no sum. Unu obi wa adwuma ma wo se na ye nyini mfira adwuma enye pecheza. Tina oba bi wa wo anya bi da de ma no wakoye go yigu ye no ni fie sasa no ana sasa di na chi ne mpe tuwo ma onya bi da bi wabo musuo wodi moja su fi wa ya de ni kwase ya na busuo no edom be pira wo enye peche gogu asam na ye kan sa no ye be wie togwe wa ha nto no sunsum ni patna se na nkomo bi se ba na wadom na yesiale na ni kwa chichichichichi na afi mu nkomo na ye bibia ho e de ama ne senti no ye be kɔ ne ni togwe ahaban keke azibiri bozonkaru kagoka papa we wo bo adwuma papa maka tro se adwusu bomfa kyen kurum ho no utre kyen kurum abomfa ho no utre kyen kurum next 2 time to bomfa hospital ho na wasu nyadura gina ho ubuza akura so hwe togwe ahaban keka obi abekyerew empo bia na nipa ho ahintini ye nkyerew mpo afa ne number no wo frɛ sa number ne pɛ unsa betimi aka togwe ne togwe wo fie ha ye ne betwetwe nkomo pa obi de maye ya shafe na se edi togwe ahaban keke wo nsem pa e de bre togwe mpacho bibia bokɔ de yo mechiao anyobre ne je oso togwe mechia apenifo no eni nananom ne na omo nyina je oso meda obi ase meda mo ase eni adwuma pa omo oye amagana obi wa brochire na otie omo kasaya obe to ne hufo obi nsusu wo Ghana ha na otumitie mu kasaya obetumi atunefo na emi se be last year na oba mi ho okay na osi ohun be ma bi so mpese obe wale no nti okay penisika se okay obetumi aye agigi adi oh mia kasa nsoso no na ye wansuo bi wo ho a okay uroro usa wo mu ananka ye hwe usa no mu ananka ye ho de ekoso na ye hwe oba no na ekachire ne se se de wuti no se obi kachire wo ko beebi na se obi kachire se ye be ye bibi ma na se be ma no be ma osika kesia nipa no ba adada isa se wakasa no soso no ye hu akoda mienu bi a odi wechi okay ye hu ntafo mienu bi a odi wechi ena wo akasa na wakon omu nti ye ba no sen ena wotumi kun omu o ti de mi kun obi ada obe peska ba bia pie yambutre wana ene kache wo se fosu na okokokun tafo mienu okay hono na still na onti ase se mo yedu ama no ena me kachere ne se wonyim be ye 3 years ena wo yie no eye ntafo ena ukoyi e wo hospital okay na doctor mbuwa ena ukoyi okay saa bofra no na omu pese mbeba wiase be ye bibi ena wasi omu kwai okay nti omu ena ebe mana be ma se bi kafra obetumi adi wo okay saa be ma mu ana obetumi ahia enya de obetumi ahia be ma papa bi ada because wasi omu kwai nti okay omu susu ye de esi ukwan oh wawale ye ho nti dise
ye beye bibia ye be stressa akoda mo wan mu say okay why you mo nso no nebo so no wakasa wechi no we nemu ye fe but wechi no ensem nko a yeah ntino oho na oba no kan say enye nu ntina obae okay nti opesika afria nipa no okay am so okay say enye nu ntina obae dia obetumi akọ ebia na say usu wo beebi say okay nipa no bekọ na chese obetumi ayesa adwuma no ma odia obetumi akọ nebu so no mi togbe ahama keke menimu say ye yedi ehia asana yedi fata wow oho na mame no ohwe mi saa na okoye no na o take 1 week na o san buy say papa me pese obejai be ma no a me pese ka free no ho okay obejai no na besi ni akasa ntino oho na ye akasa nsoso no ye to me gina na bibia obetumi anya ye no na ye mana otuto bibia na ye bibia afa ne ho na ye wo bibia e fe na gonje okay nti eno no e kire se boni bia unnim ana waye ana de unnim ana waye e wasase so afa onua ho u papa ho u mame ho ene wo yere ho ene wo ba no ho ni na no ye wo bibia utumi juade sase ubefa ohu atade dada ene wo akasa wo pant ana ubetumi ade juade sade ni na ayi ni na de tuboda okay nti na chese ade boni a odi wechi ana se kasa na unnim kra na wo kan ni na no ye di bibia so ade chew okay nde oba no wanya be makama a wa wale no ye this year to be wo niam wo hu uti no awuyase sebi ade ba ko Ghana fo pe ni se omu pe se okay omu ba wo ha na wafa akukọ ade dane aponchi okay ana se wafa breed ade dane sikan okay eno no omu betumi a kire se okay wa ben unso no nebo so enye sa na ade no enso bo hawo uti se uhu my chest ye kitikiti sa no utumi nimu se sa ade no ebetumi ahifie kese filling station correction yes obetumi ashi nti kasa na omukae no medamo ase eni efuto na omu otomidi ma amafo nde sikani brenti no ye jai amemre a ewo yechi mi maami owu ye baako 13 okay yeni na nde ye tiase wow so yeni na nde ye tiase unso no sebi nyamesi yen kanokre na tamu na titifo no ewo ho no eduro a oba betumi anomo na obetumi ahye yinsen eni plan na oba tumi ye fese no tamu na ye de ye hyase se ye betumi abobra kura no hu oba kura na odi wi sika ma no kura po obeka so mana sika no wo ho asa nti dise ye to anamu kakra sa na ye betumi aje sika yes because sika na wo di ma no oba no mamefo no akasa chense ye nji obi sika sa okay nde wa didi obi sika sa ebedu baby afina wo pese okay wo betumi eden anya ware nso sika na ye di ma unhu de ye tumi eden etumi de ena ye free ho no so a ye ba bema site ya bema no so so no sebi usu ye bema okay na woni oba bi wo ho na sebi oba no afa yinse na se osho se ye wa hochi kakra monti no wo de jessica na wo be kwakọ ye wo yi na chese ekire na nka ebetumi ahu de ebe ya akoda na wo yi no ya bofrante no onka hwe nso no ebedu beebi no na wase ne ho kwan so wo a wo ye bema so tamu na wo so hwehwe bibi papa no eno so eden ase ho kwan wo so wonni mu se oba no be wale anase on wale wo tumi hu na chese wa yi sika adi ma nipa no se okay onko yi no na chese wo a wo ye bema no wa na wakwakoda no utinu awuyase kakraka ya uhunu sa no apeni wu a ye eyi kese nso akona wu a ye sie no a na obi anka hwe nso no eye bebi kese pa so utinu anipati enye bofre upaya ubetumi ahu ade a ekoso anyama bebre etumi ha nipa yare bebre etumi ha nipa ahochi bebre wo ho anipa koso anipa fem e wasase so ni nan bebre ho a efri yankasa okay bebre ho a efri yankasa ye kasa na atumi fri ya no se
Unye control untiru sadi no betumi amana wakasa no wo betumi asɛ kura ɛwɔ asase we so. Okay. Ye free hɔ no so a ye akasa wo maame a wawo ade ba wo yase no. Wan hwɛ no sɛ de wotumi hwɛ no na wakasa wo bibia betumi akolanse. Okay. Wo papa nso watumi ahwɛ sɛ de wo betumi wo bibia betumi akolanse. Wadanfo de wanya gidie ɛwɔ wo hu pa wo ne no anam no a watwa na sɛ no. Sebi ne hu katwe ba wo so betumi ade achi nti me sretiefo ni na se sebi wan ye boni bia anase boni bia entu okura apo a ko na ye betumi a cheki wo hyebre ye betumi ahwehwe wakasa wasetra ho se awiase a me bai menim se me ye boni bia nso no me pese mi cheki masetra mo se mi hu se makoye mistake bi wo baabi anase fonso bi ewo baby a mu check mame na ye hu bibia left to right ye ka say heavy na ye ka say okay ye wu a ye be ko heavy no anipa ben na ko heavy na oba be ka kire ye say ohoye che obi an ko hoda ana nipa be samba na o ka say ohoye nti bibia wo ka say fa we ni di hu ye no enu ana wo betumi de asiesie no ho ko okay nti no kasa na omu kan ni efutu na motumi kan no sebi yawo anipa pi awa wale ewa brochiri usunu busuafo bia ne hɔ a omu anim se wa wale da so ahu usunu wo akoda na wafa busuafo no din ade ka koda no so bia so nim yawo anipa pi wo hɔ a wa brochiri kura no na ompe obi asem bio o ka se anipa ye sesen ukopu nsuo mu a yawo ade wo nsuo no mu a ohun efisia obetumi achi no na obetumi awi nso no omuni na no eto omuti nsuo no mu wakasa wesi ene utakrama etifako yes otifako nso omutumi ku yes nso omutumi ku nso no bosua no enye kurapo a hwa na wosu ye den ufri nti ye hia se wosu ubetumi abɔ ho ban a protect wakasa left to right say no nti anepa na meneno ate no mami protect me hu na mi nso mbetumi anya kwagya atrase wasase so nde obi aba me ho ena ye kasa okay on tire ni papa din ene ni mami din o se onimu ni papa o se onimu ni papa why ena mi si ena me hwe no sasa mi si na de so me mami na titi mi na mi si ukura no wa dwe ya adwuma na kafra so ahu utinu anipa ben ena u bisa na se o papa when you say me nim me papa me mami nko na metumi yede metumi nim so ahu nti mia na metumi hwehwemu na metumi hu se okay u papa ofi obuase okay u papa fi obuase because you wa hwehwe kese a u gyiramu na se sebi otomi boni mami din no na anipa eye be ma oni ni mami otomi ye saade no ani photo so oba direct na no akasa to me hu ni na ntinu anipa ye bua omu ewo kromo ha no yenye asofofo na sebi asofofo no otomi di camera ade si obi so se wo bae no etisen yare no tisen na papa peni otomi yi no akasa ne hawni na de babonti ye papa e on kire yesa nti anipa no owo problem bia e secret obadia na wahwe no kama na ne ho ede aton ti mechia obi a kofo tie ye ne nkomo no ye nkofo de ba number ne hiom ye nko number ne so na yo mati number no eye 0244 dia nipa no frame ya obetumi anya me direct no eye 0244 48 47 0244 48 and answer 0244 50 66 20 0244 50 66 20 awiase eya na obi ka se masetam enko yi a eya na mesre isan se uye bema na se oni oba biti na oba no wan ye oboni bia na se ugya no ya tamu na wo be kwa kofa fufu no wo be kwa kofa fufu aye frɛ no janta ena no so be mia betua osoka yes obetua osoka sanso na oni oba bi wo ho na utumi ye bibia ma no pepepe na okohu boga bi wa bonti na oja ohokwa
ɛno nso so bɛkɔ akɔ hu bɔga bi a bɛtumi amia no bi a no akasa bɛhu sɛ yes nti saa pɛpɛpɛ na wiase tie me papa ɛna ɛtumi kyerɛ me saa sɛ woyɛ obi na sɛ sɛbi bɛ ɔbaa no sɛbi wohu sɛ okay ɔkita aduro bi na yɛde gu aduane mu ma wo sɛ okay ɔbɛko a ɛno ɛyɛ different but sɛbi wokɔkyi bɛrima bi ɛwɔ ne so a ɛno nso ɛyɛ different but ɔbaa no ɔnyɛ ɔbɔne biara na kyɛ sɛ wo akasa wohwɛ no wokɔnya fufuo abɔnten a wapam no yayaya no nyame nso bɛtumi de atua wo ka so nti nansan nyame koraa no ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie obiara bio ɛsiane sɛ sɛsɛ no naso ayɛ ne ya because anipa pii wɔ hɔ a tamu biara na sɛ ɔpam atadeɛ fɛfɛɛfɛ bi a na ɔtumi sɛ ade kɔ asɔre ɔbɛkɔ asɔre a na wafa drugstore akɔ akɔtɔ cotton ɛsawa na ɔbɛtumi ade hyɛ n'asom se bibia ɛka asɔre bia mo ɔnti da ti ɛka sɛ ɛtɔn yi mu a na ɛno so asa na ɔno so asa se saa ne ade ɔnti ehwi ne ade nti mesrɛtie fo ni na sɛ yɛba wo yase ne na no yɛnim sɛ asɔre wɔ hɔ ɛna bosom wɔ hɔ ɛna bɛye wɔ hɔ ɛna mami wata wɔ hɔ ɛna bibi fufuru a yɛfrɛ no huhu ɛno so so ɛwɔ hɔ a ɛtumi ha nipa ɛwɔ wo yase nti wo bo na wo bɛtumi ama wo hu kwan ɛna bibi saa no ɛbɛtumi ayɛ dɛ aba bɛhaw ɛwɔ asase so mi tɔgbe aman kɛkɛ amɛti ha sɛbi mi mawale ɛna mia kasa miyere ni maame mawale ɛna mɛsa wale ɔba fufuru nti no miyere ni maame na ɔba me hɔ na miyere kɔ adwuma ɛna sɛbi mɛba fie no na ɔso yɛayɛ bibi kakra de to hɔ ɛna miyere ni maame no because for mekɔfa ɔba fufuru nti no wayɛ aduro bi ade guaduane mu ama me nti mɛbae no na ɔsɛve me kama ne adeade ɔsɛve me kama no na mehwɛ no na mehu sɛ akukɔ ketewa bi ɔso ɛwɔ aduane mu nti mete hɔ saa sɛ wondidi anaa sɛ sɛsɛ deɛ ma yɛwoki wahwɛ me saa nti no me maka kyerɛ no sɛ aduane no mendi asana mbɛdi a ti sɛ mene wo ɛna ɛbɛtumi ade nti wo so wanka me ho na yɛndi a me nso bɛko onde ba bɛsra wo ɛnu ɛna mo aplane menim sɛ ni ba ɛna to be plane bibi saa no metumi hu so ati me ka nti anyama a to me kɔso ɛwa wiase no me tɔgbe ahama kɛkɛ ma protect me hu left to right say before me betumi awura bɔne bi mu na nipa da se ni betumi a plane akutɔgbe ahama kɛkɛ ɛnyɛ de ɛnyɛ akyena okay nti no mesrɛtie fo ni na sɛ aha ɛyɛ kwan ho ɛnya deɛ a yɛbɛtumi aka bibia ɛnya deɛ nso so a yɛbɛtumi aba wo hɔ ɛna ɛwɔ wo fie sɛ bra aba bɛho tɔgbe ahama kɛkɛ dabi nyansa ɛna yɛde ma wo sɛ w'ani gye ho na sɛ wopɛ sɛ okay wobɛtumi aba bɛho papae tɔgbe ahama kɛkɛ na kyerɛ sɛ mene wo na wonni sika kora po afama namfo na yɛnkyerɛ wo sɛdeɛ yɛtumi nante ɛwɔ asase so yɛnkyerɛ wo kwan a yɛtumi fa so a biribia atumi yɛyi ndɛ wonni sika yɛtumi mfa ɛdin papa bi ade frɛ wo nso no nebo so kwan bɛn na wobɛtumi afa so a wobɛtumi anya sika kwan bɛn na wobɛtumi afa so a ɔbaa wo ne no wɔ hɔ no tumi ngyae wo kwan bɛn na wobɛtumi afa so a bɛrima na wo ne no wɔ hɔ no anaasɛ ɔbaa na wo ne no wɔ hɔ no bɛrima no tumi ngyae wo no ne ho kɛseɛ ɛna ɛtumi hia so ate dem ka ɛfrɛ no sɛ madamfo baako bi na ɔse ɔmpɛ sɛ ɔbɛwale nti tam biara no ɛno so ɔne sika da ɛna mia nkasa no metumi wale ɔba bebree no ɛna me sɛ wonni akokɔ koraa wotumi ma no aduane nti still wonni sika nti no na kyɛ sɛ Nyankopɔn deɛ ɔhyɛ da ɔyɛ ɔba aka yɛ ho nso no perifoɔ ka biribi sɛ aduane a ɛyɛ dɛdɛɛdɛ no wobɛdi a hwɛ ne so medase toge ahaban kɛkɛ na ɔte ne nka papa bi wɔbɔ adwuma pa wɔbɔ adwuma pa toge nkɔmmɔ no afamit sɛ yi no wo sɛ mata din na metie ne saa no because obi di deep honhom nkɔmmɔ di ba ɛwɔ sɛ wowɔ fie kora tumi ka wo na wohaw amaneɛ no wotam ɛde kɔ ɛyɛ adwo so bomfa na ɔhwɛ ma nneɛma ɛkɔtɔ te de ma nti toge ɛkyena ɔbɛtena ase ɔbɛyɛ adwuma na watumi akɔ ɛne no akɔ adwuma kama paa ɔmo no fa kakra so ma to wede adwo so afigya so kwan so bomfa de bia na ɛka bi mu yira ekosi asante achi mbomfa na mbomfa de togo ka nyina ne sɛ entra on ka sɛ bibi wo wiase entra mo bi meku
na nipa kro na san no nko infantino town enkoto adaka dume bia nipa ji wo ho akyi ensama e ka shabre ne ade no maka me se entra wo kwase bibi ni wiase don't say that say bibi ni wiase say bibi ni wiase a ka wanka sa tafrefa na wo gwa Jesus eso wo say bibi wo wiase eno na papa yatu no ho asi wo se wo ka sem bi wo se ampa ba ko baabi na papa pan na dagya nyina ne nsema wo secret nyane ye yigu abonte to gwe se bra no woni ni mienu 1 and 1 wasema wo de ba no de be ka kire no empie da o se no ka so wa hwe bi ampa wuduru hono ma baabi adipa bi a wo ha obi ase ye wo pe se wo pe so onye sama wa obe sama wo se be fa na danfo keke wonya be ye togwe ede a ba ye bia ni kwan ana obi ani tumi wo se nipa de wo mu se nipa wu bewu ko sa nya nyankopɔ ka ono togwe no wo so obewu na mmom obewu na enyame nkrabea se nipa ana kwagu nipa bebre wuwu a nipa na aku wo mu enti na togwe ka kire wo se entra ho papa yi wo ye adwuma anadwumu nyina wo se wo baabi na se wo pese wo ba ho a frɛ no number na good screen so no se afa no waba na ntimi ntworo ya number na good screen number no ye 0244 48 47 0244 48 47 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and 0244 50 60 32 0244 50 62 togo haba keke ne man doso enti se wontimi mbaka o se unsa ni fan bonkumi twa entro fire whatsapp ne fa so togo se ne bo wankasa wudin wo ma no papa bebia wo fire wonton bodin kire no wo wagudie hye baabi wo pese togo etuma wa wo tie se obi atu obi de wo de adwane togo entesa to ba wo ba chinchin pinja na oba nso na opa baabi ada togo be ma baabi ada ne branch ne doso ebresem ye de betudwa togwe ahaban keke azibiribo zonkaru kagoka ena wote ne nka no ene wabɔ adwuma papa na mepa da china togwe tina se difa wo ha no ekodan na niema enkoto temfam ye computer so jadi abasesi aye kwa abasesi atwen abodi ade tini wa yo tutu oba mi tini kura o wa ko ayo senior ni ade adanka ba ko da ta na mi ti de bia me na no mu no danka ba ko da we ya dank extra we no ma wa ho tutu ni na e bi ja senior na resisi nso e resisi e na o flo problem do senior o ti dank okay okay so o ni dank okay okay sisi ya we ni na e bi ja sa we ya mi sha mo do ba ko danka ba ko ni mo ma bu ni ba o na mi ti no to me now so we need to know no but we may time papa so yeah now try to get no so ko e ya di bet na so ma na je na ho ye ni ja me ni jam ko na fi e se fi to ni ti ko am from to class na so bi sia down fight to care abua na pa yi ni na fi no ni fi madam na e di bet ya sta bet do ya Emre oba penfo oba o ma akwara nufo ni akwara o ni fie duye mu entumi nimbi udenya bi o herbal shop and pharmacy shops a e wo man mu freyen e wo 0244 017 556 ana 0266 593330 FDA agege di nkrato yi atu ebi ni kaba ko se e se ebi ni frani abaya no me ni dimo ebi ni asu eye dia Don't be a woman, but you be I swear, but you be Run up and pass away. I think I'm so, but you can see it's FIFA, mammy, and I feel so one more. Pay for one party. Pass and see it's FIFA, mammy, and I feel so one more. Pay for one party. Pass One job many power, 1 year feed watching, and Sessa appeal for Shannon Society, FD, Ajay Kratway, Atum, so Pedigree to a friend of my 0533 770 490.
Mema wakwaba eba life care. Jeye body therapy, body massage, and also aesthetics. Oba, who provide hair, baby bags, body brightening, and also we person appearance and look attractive ana. Jeye laser treatment for all kind of skin conditions. Say stretch marks, birthmark, gas force, and a adjo ohunam aboso and if you need show more life care, you are really at the mouth. Life care. Yeah, body management. And now say weight loss. If you are not overweight, who can say slimming down, come. Now skin, and now say body no. It's me any room for each our life care. Life care. You are Kumasi Edun, Railway Police Station. You need just for construction and an direct opposite. Message of life care. Our 0540 58 87 31. And I say 0203 18 90 90. Life care, your life expectancy is assured. Okay, okay, life care, the answer life no is assured. So mbit maboa manema akototi edi amount if how no wamani nyina akoda mo massage nyina mo kama pa ma wa hu say yes omayo ho adwuma pa omayo ho adwuma life care for omubo adwuma nti kodam afutusem na na egusu yewie na wonso wabba awuram na wode wo no aba abekire wadwire be jamono aka bia o se sasan woni pechi obi a won kra bi oni na wura de kraye nti se koba se wode ade ediwuni a na wakari wachi ahwe na wakari na chi ahwe odi obufu ya na ateka mu kan ye wo de firi se nipa na wo kan che oni nu bia fa no se wo ye nipa se wa eno na jamono de se futu ni ba ne mediketu bi so no watimi de ko na ba awuram na afi ne topic kese chenchire nje dedwa so a aye chinye kese ga na afa na nyina no ye de aba na afi de yatimi edi hu nkomo akoye nim ene mafutuo ni se asem tomia aya kabi mame unnimme unnim ni amete in fact wo ye madamfo me pema a wo na wonim wo ye me yonko brebo me pensa wo na wonim wo ye madamfo me paduane a wo na wonim in fact se me ye nibrefo a wo na wonim me ya ahoye a wo ne manante ache wo na wonim na mpacho onim we nyina ni ye ka ne annim wo me hoto me so a wo se ka bie nti wo ya adamfo bayi so koto sa asem atome a me ne wanante ache wahwehwe me mu unnim nia metima ye ne nia mentimi nye nti we nko ade se kire omo ka trom se nia wo kan die kwadwo ontumi nye asem amo kan kwaku ontimi nye da me pacho bie wa no ne jai se wo ka bi ato so no so hu se asem atome a ya try se wo ka bi ama me kakra wate na me no na tru nsa didie me no na kɔ nakra na bibusuani no na no amete adwuma kwan no me kopa bi ma akwantuo kwan pie ye no links no ma ubi enti na wo so fie mo side no obi wa abrochire no na da no akoto se ye ka me ho asem antimi nka bi ma me na se ya na opeso osem abra ne ye kan wunnim ba se nim me no na mutimi ka chem se mete so amasole kwasi sikani bre ende de mete so amasole ete se de wone me beche nanso nansan ya wotwe wo hu na wokote se ye kasa me yesikani bre no wantima anka bi se akwasi de muboa me ne nante ache ade a wonim ye yesa ade no ekura na no ne wo che wantimi endi fende me uta me se de ya ne ye fa me ho aye ne de okote ampacho ya ka bi ma me wate na me ye wadamfo me no na ye adwuma me ye wunua in fact oba ne me wonnim se obi yire pa de ya mentam kase se me mfa bi da nanso kwatro so omo kase kwaku se de oni sister ya wawali na monya no ne beda no wantimi anka bi ama me o ka bi to so otimi ho asema ya ka bi ma me wate ya o ade yire adwuma mu ho no wonnim se kro no de kwaku nim ye enti ade pa ne so nipa nyina ka ne huhu no e wo se otimi piem kase wei metimi de miti ato onfa da mahunu several time wo hunu sika echewe onfa da mira bi kura fo obi asase de anka ewoye no omye de ko police station gojae enye ne ono anim so obi de da fo na ayira ne de agosi de wonkan ya ka bi ma me na onim me de na wo try yesa ade na ma wi ase yesa
ade na sabita frache utimi edi ya ye nu ye ho se ye fawadamfo utimi ye nu ye ho se ye nua no utimi ye nu ye ho se ye cousin utimi ye nu ye ho se mo ye workers ye ne mo ye adwuma ade na mo ye saa at least asem no kra ento sewe se me ye ya kasa me ye na ne amanye ne so ne nkobo mo nka bi nto so na no koka ye ni ndio no mo hye da ni evidence bia o omukura nim se mintimi nyew na enso wo ka bi na no so bomo chichire frinzu ase bega se danchima we ya ni achine asandefo bebi no na omde share me kon se na damfo na e ka de a ene ye be ya mpa kwasi wusu nim se nim kwadwo unim se nim kwaku unim se nim wantima nka bi ama me ye di nkomo na wugina ho wo starting tokwa no na wo ho wo starting se kwase na wo ho na enso ye frɛ ye no ne ye tra siesi asɛm no wantima anya dance ni bansu nim so na de ade ye di me me koto prot no me no na call you we ye dance di ntimi tua wie me de ho ani je de 5 million bi hye onsem se wo say adade be di dance ye ne je nenso e ba se ya ton am obi a me ko na ho no ututu hye adum ni adan because eye woni je kura se efiri me nsenti wo mpese ogodi dance ye mbobuam wo sa asem atome a menua se de misi do wakomam se de me no wanante a che no ya ka bi ma me wate eya o ahomtie o etwa nsunu mo sa asem to na obi ane ne kon nakra na onim wakomam wahwehwe omu no onim wo ode ne ga tra wo panya okura wanfi ama okura kobo na mane se o yire ya de bi se ndi tunefo mpacho mpra ne yese etunefo no ena de se nipa yakoto se yese obi mpra wo pa ontimi nka bi ma wo onokura na settle trap se tum sade me na wotie no musa asem atome a mpacho ne amede ye de ne ya ka bi ma me de me nkasa ne yanya no ne yanya de enye unim se we de Wofa Lumba ya enye independent ne mom ne ye ne nso a unim no ade na wutwa tore yi mi gina wanim o me hwe wanim me hwe se de misi ben wo se de me na wote na nje me hwe wanim pa na waka wo siezi so atwi wani de wani to hwe me aka ntro sam se yemfa me nkoto afiase efiri se udwa me wo mu ndi no untimi nka bi ma me abalanim se ye no kore sister mi ko soja o mi soja na wugina ho mi yiwie kra wo koye ma mi nyanta be so bia no ana me pacho ne nkwan ne hwie guye nanso ye busa se ye so no abe soja Wofa Lumba ene wo hwie me nkwan gu sei watima kan wano atumzi ye mfa ka no ene anim gu ase ne mehye me nanso na wo ho ye hwie gu mu huni na munnim so mo de be hye yen mesre ya ntwato so no ya nti se okotia wa wo ben ye no ye wonim ya aka na ne ye wonim susunu ma ye nhunu se menene nante ade we nko ade otan okodu a ye yi ne mirika tiawa wonso frɛ ba ahoma no so na fa wo de bra ne yankonko yanim wo frɛ ba ahoma no so a ye bɛko akoyanim pa nti wo so bra so na ye nyina ntimi enko yanim pa number no egu afidie no so wohwɛ a na wa frɛ na etimi akokode ne pa the number ne gu so e de amount nti wohwɛ a yebetimi akokode ne pa aha na ye nyina yenko yanim wobetimi afrɛ na yakon akoyanim pa number is 0551 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 0551 931 931 Sompa ye landline no edese nti wonso frɛ na bowura so bi na afi nkomo na futusam no fa wodi betwim fi adan ni ntimi enko yanim futusam de ye wodi pa wo mpa futu no o problem. Hello. Yes sir. Wofa Lumba, good evening. Good evening sir. That's not my power here. Wofa Lumba one year be one ate one cat no man atoma kuma so and then onu na ye tie adwuma so de ko kwaso ma shi ho ye tie o mentie o me ti no de unu asoma shi ho one we say so de tu na su enya kan o ka wo sere ti ni say wo de we ni for ni ni e de kwa I was so 10 de water na chi amari ni to no gu unu ano so enti do o tan de ye ta so na ti e nyaminsha be bo aba nyaminsha hello
Hello. Hello. Yes, madam. That's a good evening. Good evening, madam. Me bacho yeti o wa ahoma so ntim bacho ye content my. Hello. Yes, sir. Hello. Yes, I'm meto nka fro ni enko wa yembre no. Whoa. Hello. Good evening, madam. Bajo sape man boko de. Ozo for futu sembra yenko. Good evening, sir. Happy morning. Hello. Yes, sir. Good evening. Radia Dama. Yetio pa yetio. Okay. Ebeneza mitio yanko fro ni yanko mpacho yanko. Okay. Okay. Unshira. Hello. Yes, madam. Good evening. Peja one bra penyi, peja ne mame. Oh, was so dada. I am a japa, Asem almost I am a japa, Mrs. Emily to Mr. Mrs. Anami, Obi, Clerical, Chipman, Yachimitu, Abrana Janufre. And so, my papa, the dinner to Jerry, the people now was Jeremy Achimitu. And now one in the Kunaka, Mrs. Sano, and that on the Mataba Yabaku. It's the yesterday, the Kurapa, yes, the good to put the as a man, yet they go to put the Kurana, I cut the Kuratan, yet I'm good to put. You are putting somebody at my fat at the Makumasu farm, and the Yajumaso. Yamisha. Yeah, you know, fun to room for. Don't find one of Bratan yet. Okay. Hello. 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 Yes, madam. Hello. Hello. Oba pampacho onkwa na ujina so ko straight ni enko why? Hello. Yes, sir. Yeah, oh, bro. Oh, Premia. I think we are kaka. Obende. If I wasn't before, you made it to move. Enyi. What can you know? But even what is so? What was the one there? Obende. I'm coming to you. Only bring me chair. I see also. Okay. So fight the bomb. Nayako. That's a last year, you knew who you were them were. Why, who is dignity? At 3 years, Matilda, in the Mabon, yeah. If you are at the media, you were if you are them. Then last year, who made it money. Only some money when you be out. Or pay your penalty tackle. If you. Yeah, many ganning, 882. I be better, and Maya or more to move along with what to me. Who kept dressing out the better kind of money? Never will maybe. Mammy, you but take a woman somebody for 51. By ye, Papa, ma, it's day. A better bono, or take it in one and a woman. Oh,
no kachire wo o man say uno ta da ne ma mi ana mi pipie no ngo no epenyi a penyi wo bi fie wan twan ka uno be kan ka te me cheni ya o kemi ya o kata te mi ya o di tu idire to na no ano me da wasi ne futu I'm sure Nyamin shaupa. Hello. Hello. Ene asam kasiye devia asam kasiye pa. Devia ano odina ye be ba be bobo sa asam ne ho. Na before the yenko computer so de di mra ye bape na ye etima Hello. Hello. Good evening. Meet you mama yanko. Mpacho wana we yo me. Oka za free. Agrek. Asimfo su uke mama mpacho ye tie wa yanko. Nyame onhyira won so pa adwuma pa afutu pa won so ode aba ha ene ye de ofre dwumadi no nyina besi dwumadi aka akire no duru ha ye besa ama wakwanya na wabefre akire wadwe nuru hoyi koso efolo dwumadi edidi so na yenkonko yanim aha Sompa Asem Mpe Nipa ye no ye mpesi system apu mentime ho ase eno ne ye tena ase so ne asem bi abedap no so ne fi adai ewurade jakopo ewurade ensem okoso ensem usio ensem okoso wapom di hia minti no ye nkone ne Dr. Dank enkotwetwe nkomo emra sesi ane ye bape na afi ye de me wo ho no abro ano shipa twa ye kwaba sesi Dr. Mpacho bibia boko de nyame adom menua bibia boko na ha so ewurade ayi ade ede nyame ase obana abeto so wo fe kwan sa na ese bibia kotote pa nyasem kutwa mu se de osi siriya wani ma fefe fia ese Dr. Dank wono ne me ekoso nyasem kutwa on se Dank ye sa mra ne se ahoto fie ti ba se ahoto na ne de na mo sa last 2 weeks ye ba ha no ye bedi nkomo e fa ya pomdi ho apomdi de hu hia se ne bidi kan ye se nipa uni ahoden a ade bia wo ye bia no chese enkoyi untimi nye bibia se ma ewiase sika de wiase japade nyina kra ma wo akra enye yi se ukoto yarefo oda ho na obusa ne se ede pa no pa ne ansa ye ba akopɛ ahoto ni fie so ye Dr. Dank wanko ho awunya enya asem tiko anya asem ketoa nti ne ye ka se Dank Natural Healthcare Complex ye bibia ye fe no holistic healthcare ye ka ne sa brofo kasa but ye ka ne sa ye pa che nyina ne se oba Dank aso ya ye hwe wa pomudi ni nyina saudi tiyare eba Dank for example ubedu Danka ye nka se wuti ya nti ye ba behwe ya ma painkiller bianom na wakofie ye nya sa no ma ne bi wo Dank ye behwe de nti a wuti ne den eye wo ya na ye hwe a eno na bemie kwa ko hu adekodi a ede sa tiyare no eba ye na etu ade na se a tiyare no so den asa ebisa so we bi ti se tiyare me de bia me ka se obi ka se ne pressure akosoro a enye yare pressure akosoro no enye yare no na akofa pressure na yeden akosoro nti pressure no akosoro no yare nsunsun aso enye yare na ankasa ne pressure akosoro yare bi bibi tse bia diabetes akofa ama obi pressure ayeden akosoro eno na yade no nti se one to diabetes na ase a pressure ne de se wo de pressure do mani pa na ekofom kwa tse entu yade na ase bibi hyase ti Dank de oba eno ye fe no holistic healthcare oba ye hwe opomudi ni nyina na de kodi a esemu a amasa unya sansusan so na unya no ye tu ase na wanya ahoto na ewo Dank no na me to aso no last 2 weeks me ba ha no me be kan enamu sa de ho asem na me ka fa ye nuanom ye mema ye ho de ho na ne ma bayi me ka ma so bia kakra ebise na ma no fra na omo se kamia ko ese yesi mo mma o se me ka bi se be aboso miensa edi animi ye dedicate ama enuanom mema wo ye be ma na oba Danka ye be bo okwan bebre so ye won chechire bebre ani wo be ye
apart from say yeah hwe mo apom die CPS ta no ye besa ne wa nkyekere efa wodi die mu efa no ma eni kwanse wodie efa exercise e wo se wo ye asbema on no ma eni kwanse wo de keka ho obi wo no ma wono wanya bibia efa no pre-diabetes ye wono ma bi wono ma ensese wodi kura se wodi di sa no ma na oba benya diabetes nti sa no ma ni nyina ye no dank dank nkwa ne bibia sa wo ba yade a wan fa ma no kura no ye hwe ka ho so on say ne yetiam na me to aso no ye nuanom ma no eye enamu saade ye ka enamu saade yade ben yade kuo bebre na ka bom am ye ka no enamu saade na enamu saade bi ni de enamu saade no ebi ni gonorrhea ebi ni syphilis ye wo herpes ye wo human papilloma virus HPV ye wo HSV ye wo trichomoniasis ni nyina eye enamu saade menua enamu saade no eye be aduasa num ni akiri pa edoso pa ye obi wono ma obi antidi da na so eye wa wanhwe yi a kyese ye hu kura se eno na aye wo na bedin wo de be chini saa ti se wo de ba dank nko ani ba bi a enam saade bia aye obi a no se wo de ba ye betima asie bo aka che wo se enam saade wei ana aye wo na ehu aduro enie ne ye de ma wo so a ukona ukonom so a ahoto na ye ka no wo dank no ebeba dank nko ana kyese saa ade a mekan ewo na the man yes I say for the past 15 years dank eye specialist ewo enamu saade esemu enamu saade esa no enti say malaria sa eno no say onye expert ewo ma enti na de bia manfo bebere complain say me de call ye no menum aduro no na say ko ene san so ye den e baaye nipa bebere ta aka sa asem no ba bia o de call nipa no e bia no onye expert so ye expert ana so ye specialist ewo enamu saade esemu a obehu sene obekọ about treatment na ase sene odo befa yade na asbedin ebetuo na ema nam side etaye ma pa no ba ko human papilloma virus HPV na HPV ne ehu papa minia because HPV ba so a two things ne betima yo no ma mienu ne betima yo ida say ema unsusu so bia ehese ho na ese no ma ana say edin susu so kakra bi ene beba na no na ba awiye no se wan hwe ho asem anka wan fa ma ba bi se dank a me yantu ase a bibi ho afa na cervical cancer na obenya se wan nya cervical cancer wan hwe yi na wa benya bibi afa na PID pelvic inflammatory disease na no ye kan sa na se usisi mu no oba ni sisi mu na se akora bedam emutimi expand no se yade abam nti sa oba no wan hwe yi a na se awo ade awo unyu bi eno ti ye ka se ehu hia se wo nam saade a entwentwen so fabra dank na ye ntu ase nyina ade ema na ansa no ma mfa numbers no entudwa ye numbers no eye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana se 0266 59 33 30 0266 59 33 kai hun say your location and I say ya so no e wo trade ene edi yedwuma nyina den efri so free numbers no bia numbers ni nyina say WhatsApp lines obi wo no ma kwa test bi wo hu say ade bi e wo no ho wo de akini a onya anu aduro obetimi ene doctor ye doctor panyi e doctor inti kwatin edi nkomo e wo WhatsApp na wo de results a unya free lab no mu no wo de achen doctor dia emi ni o na ekwan be so ne be fa so a ye betu ase fresi a doctor oho obefa amanfo so e wo ho no ma se doctor kra ni ho a o me tro complaint nyina guo se o pese o ne doctor kra kasa mpo a ye betuma ma o ne doctor akasa na te se asem kra o pese wo ka no wo ka che doctor na me to aso no oba bi ho no ma ne ba no ho nyina ensan gu hu na ensan gu hu no engu hu sa akwa afen so asa janka e wo no a enka no enye nka papa enti ewo mu a ensan no so de cream yi bi fafa so a bo se na ekọ ewo mu a na asaba na nnam saade dodo na no e stages ana wo ofa bibi tse syphilis a ye wo primary ye wo secondary and tertiary enti ba bia ne de be ye wo enti se primary na wo so a eno ankasa e wo nsusuaso bi a de beba se kodu secondary a e wo de beba e na du tertiary a e wo de beba na de esuro pa kese pa wo syphilis mu e ye tertiary ho de se na akole enya sam keto aminua e betima ma oni afira syphilis ebetimi asi waso but nipa bebre nim
syphilis bet ma ye to say sebi wanya stroke ma me bi ba ya so ye oba na nanim achia ye nim de ntia nanim achia oba wo so de wanya stroke na odi achinya wa no stroke no aduro no enko odi ba na ye se wonya abotre oka se wanya stroke no ye ni na chinie nanso e wo se ye nhwehwemu ye se asem a wo ka no e no a na ye na se bibi chase se nya medical kai no holistic healthcare nti ye nhwehwemu no ana ehu se o syphilis na syphilis no e advanced stage e tertiary syphilis ni bi ana aye no nti ye tu syphilis na se no ma me nim na achim no esa so ba normal na te se ade a ye na office e stroke no na nye stroke na e syphilis na ye ne sa obi ho no ma ne pressure wonya e syphilis na dia ba nso onim syphilis se e ko advanced stage a etimi ma nsuo betawa akoma no ho na nsuo betawa akoma no ho sa akoma no pese epia moja na e dia hoden a e boroso ene be pia moja na afa ebo se na ne pressure kosoro sa ni pa ne betima ma ne pressure do be num ana se nsia enkofom na oba dank natural healthcare complex a yenko an e be hwehwe die nti a adekode a eye wo no sa wo ye be ma na wa bana o mesem ekofom a yes ye kwa anya kwakofa sabi aphrodisiac ama ana se sexual enhancement drugs ni dia ma ni wakonom da bi ni afa mema aduro se ene mema aduro ni jikonom da bi ye be die nti a o mesem no akofom na ye sasa ade na na se tu sa ade na se a o mensem na noa e be san so asore na san so besi de dada mu enu nti na dank ye ba bi a eni kwan se uma unan eye wo se uma unan titi a ho no eni kwan se uma wanamo tintin wo dank kura abibia na wo se dank de o ba ho fi se wanya nam nsayade no afa ma ba bi se dank wa hwe ya wo de be nante akromu a wa hwe ya wunya obi am huntu ma fi se de bia obenu aduro bia no bibi kura asanso aba betom kura no ene se ye fe bibi antibacterial resistance ye kan sa de pa che nyan se enam sa ade mo no masoro se ne de bia me ba me kan o masoro se enno dada na ne de tu ase no wo de kana wo se wo de eshi wo gina ho so ho wo se yere ne se kwa na fidi asa so ne chen kane no onti ase eno ye fe no antibacterial resistance odi aka ne saa no se aboa no wasua saa ya saa aduro no ne fare ba ni nyina wasuasua ni nyina se wabɔ no ho ban afiri aduro no ho nti odi aduro no kana afedi enya ne hwe afedi na hu de wo ye afedi se kotɔ aduro obeto nnura to enko wa fa mba ba bi te se dank natural health complex a unya ahotɔ oba bi wo hɔ no ma enam nsanyade ama sabi ne brasem no aye basa obi hɔ no ma mantini nyina ne bra ne ba one day pe me nua ba a problem enya normal obi ho no ma ono de chese mantini mu emma kra o ma 3 months bi 4 months bi na abada ko bi enso so no otete wo oba bi ho a o de nsa kona ya se o mia o tim se bibi se ho enso o hu ade kro we nyina ye normal enam saade ebetimi eden e de abrew oba bi ho no ma ne tinwi tutu onim de ntia ne tinwi tutu ana ne mo red onim de ntia ni nyina enam saade etimi sansu aso ne eba nti enua ma ne de omo case ne eye very special pa fi se enam saade ba omo ho a enti se be ma eba ho a na bibi kakra bi wo se enam se ba bi a odwon sofa ne se ba bi a hunsuo ana se nkwamwa ne fa na eye kuru nti se tambia infection ana se enam saade beba mu no no watenka efise dwonso na ankasa bibi efe na ammonia o ma na se urea a eno no a se nkyene na wo mu nti se nkyene kokoro mu a se wa wunim bati yaw kakra nti ma de na ente sa ba bi mienu na wo ho ba bi a se bi odwonso fa ene ba bi a bema ekọ nti se eye oba wonti nti na de bia ye ka se wo ye bema na no oba bi koda na hu se wonya enam saade afi oba no wa ka kire oba bona mane se maame me no be ye no we na manya na ha na me kɔ bra me enko eno ano no ana se pe ba bi na kɔ efise oba no oba bi wo ho no ma onim se enam saade no ewo no so onim se ebi wo no so kra efise o be ma sa nsusuanso na obenya no wo no wa anya bi nya ne ntem omo de ne che nti ebeba no na te se ase no ma bebre oba bi wo ho no ma wo aware otiaware asisisi a onya wo enam saade na de aba bibia e friend ectopic pregnancy say dodo na enam saade na de ba nso ni panim ye obi e friend still birth na se akra no wo be wo no na sabi wato ni nyina enam saade na de ba ana e friend bi miscarriage na se akra no wo ye funu mu na se asai
ni nyina enam saade and the dodo na aba nti emma no de a very special case edamakoma so pa nti na nyame ba ya me pese me bohu da wuro ne nua ma no omote na omoba danka so ye na yesa sa enam saade tu ni nyina ase den efiri obi ho no ma efisi e wo no on test enam saade da bramia nya o test ni nyina wo dank ya so ye ma me pay numbers no entudwa ye numbers ni ye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and I say 0266 59 33 0266 59 33 minua ba minua bema se enam saade ayewa de dank ye ka nyina ne se fa bre aso ye yenko anya ye was a proven track record and I say ye what history e kire se enam saade ye sa ekwa ensa ma bi dank onfa enam saade ma dank nsa na wakọ ebia boso mienu achi no aba na wosenam saade asa aba ensi je se bia ho kanin wanfa na ama ana wasanso akọ no ho na wasa akọfa enti de bia na ye ka se oba oni oba na ne nkura ne nyina mra na sei mami bi bai oba no na nyame ne nkura na syphilis wono so ye hwe ne moja mu no ye ka se ni wura so menye den mra ono so bai na nyame ne nkura ne ebi wono so enti omo de nkura mienu so bai omo de bai na nkura no so ebi wo mo so na se ne ana etie ne se akura no se ye funu mu no se oba na obi a ye hwe bibi placenta aye bebi a ofuruma etua no bebi afuruma ne tua no se akura hye ye funuma a ehonom no connection bi ewo ho mama me no a ekọ akura no mu enti eho ana syphilis ne fa ewura akura no mu won se ne yetie no ana obi wo so a na ni yare a wanya nyina ne maame wo no nyae ene sen ni maame wo nam saade yi bi akura no so firi ye funu ba se eho ana wonam ana nso no bi akọ na nie ana akofa infection aba na ni so ama na ni sai wonim se enam saade ena ye ne saa nti enam saade se nem di kan na betima sai woni betima mawo akoma yare obrebo ho betima aka eya hepatitis B eno so enam saade betima ma okidi no ho aka wonim se ba bia odwunso twa no won ekwa akobọ okidi num nti ekwa akobọ okidi num ade pa che ne se wonya enam saade a na chese edidi kwasa ebetima ko kan okidi no ama wanya kidney infection na wanya kidney infection a se wonim dialysis ho asem o kromu a enya asem keto e woni usi nyina mu doctor me di wa che na yanko enya asem keto ensem no dọọso pa na asem bina dasene ya sa nyame aduma dasene na ya to aso ma me sa fa numbers ni tudwa obi ho no ma wanya numbers no numbers ni ye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and I say 0266 59 33 0266 59 33 kai hu say your location and asa aso ye no be adi adwuma firi ne ye wo trade wo frɛ numbers ni mu bia obenyan so wonya namu sayade a fabra dank natural healthcare complex ne beje ahoto efise ho ne ahoto fie ya minshira Dr. Penina wote ne nka no dank akache ena nkra ifiri bandi tumnika frɛ na econom nko mo na niema enkotote emfa emmaw asemaba asemwasi asemwaba ma omono metena se na afi yenkenko yenim yenkoko de pa asem bi asi na before see ebekoso no yenkoko buta so de mra se sie 21st Clerical yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to asem na fa wo sie mu na fa wo nasia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa na sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sinem woje ho ba bi a enye na eno na 21st Clerical ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu so na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa biblim hanu ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womuji bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wotimi de ko ne mama de pa ko a womagidi womu pa no
sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Hey sewa me want you me na me bisa kwa so kwa brochu Kwaku afraid of the cool men cut our cranny and you no connection for den ko sika adwani no yin tire ndim san oh express group adornment according to IF4 opese to kwan kosia dia express group do be call mind to say Canada US Australia UK any Germany say a tour and say visiting so express group do be call Dubai Canada US Australia any Germany no am person to kwan koye adwuma so obetimi de wa Dubai Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi as a labor roundabout Accra so Amu Nation First Light, Tama Amu Community 18 Lashabi Girl Polling Station. From all much show for you so 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Roll Sika Chebia promotion. 100,000 Ghana cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 80,000 Ghana cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Roll Sika Chebia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply with the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code to live, and let's live this December. Shit, and you say a penny piasse a bed drama so. Piasse, only piasse is a flocker. Oh, the real Clerical, Nafra, and you Sano. But you bring a hammer, that's a good young one. The so pushing you what tell a pampino. What tell you that, Gassa? What tell you say, well, you know, piasse, Sabi, oh, that's a woman swap. Lignano, I just don't cook. You are still stop a pepe. Piasse, I ba who bia your tongue is again to Franco Don Please Ventures at Ewasi. First time I see this way 0557 758431 and 0270258138. Piasse! Shabby, Nansen, one too many by women if you do watch it. And says I pay for them. FD Ajigadi Cratry Atum. FD for Jitum say a quacoyanim, Asemabaw, Asemwa Papa, Asemo Sino. Ano odrena ano shipa asemwa esino ano odrene pa enti yenko yanim wobi ade asema babatu yanim ese Ghana fo nyina ye twene sere ne abasa asem no ahomete akire metiefo mo boaye na ye nyina eso obu na nwumire ma asomdue ba kwakwa na me ba chinye kase bi kwaso ewo papa panyini bi ene abrantie bi ntem na papa ne tu abrantie ne fo efa ma asem ho na abrantie nso beso kire kakra obeteye efa tetefo ema asem ho na yekowie nyina se omse tete aware ene na aware de ahin ne kura broken heart pa tete he papa nom ye nananom aware no ene nnade de ahin pa no na de broken heart nam pa otimi se echichire nipa no ohunu ne awo ye ne ho eno aya asem kese a akura ne pese o defend say ene de say ye e de ane be gina mfichi obemiamia no kakra nti oja akura nkonko ne ba bi e fa no ho be ena papa no so pese o cheze tetede no wo no nkohunu nipa na nimu nti se nyame ya adom ye totu ne manyina awie na kwan be da ho se won ne nante a otimi se wawie bibia nti broken heart bia won to ade bia no abega se oji we nti na etino na chinie no ano ohye nam se da bi omunya ntokwa no muntie Sompa Asem Mpe Nipa numere yi pen pumasi bredi am no munti ye da paso no tete aware ne na aware de yin ne kura broken heart na tete temperature yes
no tetede no mtimi kwa afuom nyina mutuo mmaku omasoso da omukon na omudua na omutu be omutu ayi no saa ayi potato no ne obey no maka bom ene nipa ntimi firi kuru kasem ko hye kuru ase ne mpena wanya na ase ne kuna wanya ne nti oboze omobɔ adwuma pa na wo ye we nyina wie no ogiawa ene nenso de nie ene na amafo nso tumi se abewadrom ne wofufuo ene omso si ho no adese ono so obo garden ira moma ye aduane kama adese eno so ano ohye eno na nkofo nte ase no mobusa se ntuhwe na edi na hwetetede no a de ne adu simpa brokin ate no wompa na ano nso ehye oni na kododo kokoo ni ade se na te enafuo so no oni no ana ekoba se na te brokin ate nsensem no ene ano de ne pa broken heart nsensem no ene ano odene pa before see be wura broken heart nsensem me bo nkae mpacho me bo nkae bo we ehia etimpacho ma ni hia Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ka kire wo say if you na cross wo hwehwe no on the 12th on the 12th which is Wednesday coming kro no so wo hwehwe Sompa 93.1 FM a ubehunu no ohwim adabraka ohwim adabraka ohwim ehwa rather sorry ehwa adabraka na obehunu no ntime paacho fi na ekro ehwa adabraka na abehunu Sompa 93.1 FM ehwa adabraka na abehu omo nyame pa start on the 4th on the 12th rather which is Wednesday coming na ebesi on the 12th so na 7th I stand to be corrected. So now 7 for there then Wednesday never on the 12th. The Wednesday kono wa oni edi dwuma bia wo hwehwe ya me paacho ebeye ohwim on. Ehwa adabraka. Yes, na me kwa ngofa wo no we e na hye wo nsusu. Amedem di ohwim no. Say akam ti ho na me papa bi wo. Enti paacho ehwa adabraka e na hwehwe ya obehu ya. Ehwa adabraka me hwane nka utim emedim nsem hunachi ehwa adabraka na abete yenka ehwa tafo kwan yizo ehwa na abete yenka se ofiri eyiso na eba atenga junction so a which is airport runabout no wura machi ono akwakofa simple kra ndi ehwa adabraka na on the 12 going obete yenka mpato 12 ni yeginam to 14th open no ye bia no yeginam 12 to 14 so Wednesday Thursday next Friday show next afedi e biara no ne ye ko akoye nim e ho ne yesiesi ho collect ene ye standard one ne ye ko no enema bebre ba be kokoso aje se ano wode ne pa ntini yesi scan wa fidie no ti se na hunzi afidie ne bia ye no kakra bia ye se ntia se san ye na ye ne ade no na ma network ne ye sa no ndina ade ache ye no ahye ne so se ye ko na ba bia ye ko ne ye bia 21st clinic ne wo no ye bia 21st clinic ne wo no a ehwa adabraka ho no ehwa na 21st clinic ne wo nti the same building and ye nyina ye kwhye adidwuma no amana ye fe aya akono ye sese wo ye customer na ye didwuma ana bibi kire wadwe na apese wo musa number we na fresi so 0272 660721 0272 660721 and 0271 56609 0207 156609 0207 156609 ofra beti yenka ehwa adabraka any free on the 12 kono obeti yenka Dr. Dank na atene ka etwa mu nche no Dank si tumiri kabra na kache na bra bedi dwuma ma ne yama nkoto oti omo ne beka sasisi ano fre Dank ne kona ne yama enko so enko emfama wo pa Dank di ohuna tabita se men kanto se ne clinic no fantastic say osisi okoban kwa no so sini junction omo bo adwuma pa tabita se tumiri kafa ho bedon no na wonhwe no nyu yalo wanyina mfiri so na asomdie mra number ne 0202 347 647 0202 347 647 Dr. KK bisi for stroke yade ne bedano ono ma bosome miensa pe na wa start nante owo abibiduro pa enti ko hu Dr. KK bi no mo ane number ne 0557 346 080 0557 Dr. KK bi bejo so na niema akotote e de amount we yankaiba efiri menhia fie sankaibo we ano e de ne panditi ne hye ne so o se tano yaw fetis land tano yaw asase bi a eda ho no yese wa wato bibia no efiri na ekro no o se okohunu abusuapanyi na o na ye frɛ na abusuapanyi kwabna
abusuapani kwabna koko hunu abusuapani na ontimi amua na din no de ano odene ose opanyini Kofi Apiaje yes abusuapani Kofi Apiaje eno ne din ntimpacho tano yaw asase no so watu bi na wa amano ne wo hin mpacho yese nkrata asem no waye dada fa ko hunu abusuapani no se wonya ye nso a mpacho ko na kwakoye se ehye abusuapani eye Kofi Apiaje ensa hand koko hunu na niema enkotote emfama na echina no manso ne mentem ho ase bia ankoba yeso beso friend number na ne abusuapani di nkoma but your number is 0244 887904 0244887904 mpacho sa wo try no so na ye kire se krata bi fansa se sem firi manhia pia na ye miame na nansa na hyaase because two fansa se sem nyina no won na hweso ohene ba owusu afiri yie ohene ba owusu afiri yie tumfu apagya hene no etimpacho kodi so na niema enkotote emfa ema ye nyina na afi akire no anka se mehu yanka mepacho lucky boss no ubedi kese Sompa lucky boss no twa kese no wadi kese Sompa lucky boss twa kese di kese star 426 star na afi odi 6 hash ase ho ba twa twa bia ubedi amanema akotote di ama pasu bites omo bo adwuma pasu bites omo bo adwuma pasu bites omo bo adwuma edimbacho obra na omoma obimbo bo na niam ankotote mfama pasu bites omo number na da so no 0533770490 ofro mo mbejo so sa na piase si bubobi piase si nonombi na niam ankotote mfama number na 0270258138 0270258938 kwaku the dead so no fabe wo na afi ne doctor nkodi nkomo na afi yento aso enkonko ya nimba Dr. Foster ne mpeni for more vision okay oko amanda blaka ho bibia Sompa kona okay obobo nsem wow na nyame na aye kwaku zuma mtimnyam da na ngo hwe ansa na ase seme de makoho okay na mena unse studio obi aba o se hefe na krobi wa krobi to aso uju hono ma baby ado na esi nyina light nko efomo na me ame na to frize very first na wa guy zena ni ati ya chisa mafo na mafo nte ase unse dodi ka kwa brochi na obi ante ho so kocha o ma ho yi nkuro ye hu nyina no obo ha ko bi na kwa chechire ndi ye pese ye bibi ema nipa da sene bi ati asese enwada biaka eno so ka kumase ho nti magidika ka chose ba bia odowo no ehwa na eda hosumdue so edai ewo nti na yeko enwada biaka ti obi anfa na nchirim tiketikete unko wonyira akwan umfum kwan ye wo kwan no anye se wu enwada biaka wu makọ lungu ekwan na ho nti yenhye na so kwaku asem na ade tu bia ne nkwa gina na ebua broken heart there ene ni ehu broken heart ba okay yenti mi nyina nka se tete na broken heart ni one wo but ene ni ehu broken heart uwe infonna na da so no mfanto so na mafo ne ya papa ne ya maame no yenhwe so ya papa ne ya maame na de wa boduku okay short ya ji owo bi oni bi na wo de sa de na shomo okay ade di broken heart ba ya ade ahun akodim ene di broken heart ba demanding wo wodo emma wo ba no okay wo wodo ma be ma no okay edi do ba request bia no wo ye ma no kwakwa de ya se wo utim fita wo ba utim fita wo be ma ho na wo de bone adiw ene de broken heart ba okay oba bitimi fife be ma sa do be ka che be ma bia be ma ye ma no ibi toka okay ayeni na man papa bi to aye si filling station man girlfriend filling station na sase no kwa hesen o si man ni wie ya pe ena oja no kofa sebe na kola yesi kan wo se dabi mama mo nka me ba no America na ti amawu me ba so jani na ti amawu bem oba na fa teteni ni wo teteni wo no ma bebre ho no ma wo ye bema na de ne hana unyinse kura na chi se dai wo ka bibi che bema no enti na omu suro mo
enei also mummy no to no ba ni nwi na egu ni tisu no be ma na man sika ko boy o ya ma me no so papa na ehu no wa chechire ni ti omote omo wase eti broken heart na ho but na ade ade broken heart ba no na no so sese de na yehu okay enne obi atwa ticket e de abefa ni kuru kwa brochire okwo de akwo nani se so asuma enye broken heart na sika e de fa ni pa kwa brochire apete sika dabi obi atwa ticket abefa oba e de na du abrochire okoduru ho no wa ya me de be ma na ba because of that brochire ekro ni ya ma dia wan kai nenye broken heart tete no ukọ ankafo a ana bebi omo bobo dam ya adwen ha won no omo no so saa wo no omo to omo ase na nanim de na ma omo to omo ase tete no ansa na be makura ba kofa oba aka na ire no obo na ma de koto na de busu apani anim emi de koto oba na nim se wukunu se adwuma na dọọso ne nsa se waje no so enu to opeso wale ba ko ka ho na oba no waje aye frɛ na wakoma to oyam iti na broken heart na no so saa na omo to omo ase ti na tete omo ware bebrebe no enne obi wo sika ya ko betuma ware mienu awo ahwe ne ma na so oba ba kwa krepo no so ma ne ko ba bia trame nko ame ho saa oba na so no be ma ne tu kwa se okofa no ma ba wo sa wo ne side chick be ma wo patete no ye fe bibi sipe udi agura sipe be chew tete no be oba anyem na so ye ni kura de ma ne ye ne ya ye se pa kura chente sa wo da tete na no ma ho na ni pa sura de na ni pa fele wo mo eno no oba ne te atale na hye no wa na ma nsika toye ba odresi ye fata no odura bonten no oba ma bi kutaka ofra broche na aba wa che ne $100 ba sika de bia wo de ma no ye convert ba ga na sikam ana dollars no ye chekwe wo chekwe pepepe but so far as one say ofra broche ba da kam okuta dollars no wo ye out wan kai atare na show no pabo na show no echi na gusu mesh no wan ka zo na woman ska ko boy enu ti se wo ja ni pa na e broken heart akwana no ko offense no o ja taxi na get jana ma broken heart ache no ohun akwara akwara na o cheche mu kire no enu ko jina taxi no so ko offense ko ni Wofa bi o ko de oba na ye no oni na tebro no ba ko so no mpese obehu no hwe kwaku hwe enema na aba no ne mema na aba no especially a man se ojawa baby a otwe no da no oho e no person o dress oho no person o de ne guy na wanya no e de fa na ya wo ya ta kwa na se wo ko ni Wofa bi wo fin so to ojina taxi o se trotro kwa Wofa bi ojina taxi no so fa me ko ofin so drop in o cha ka ni ma pese akwa taxi driver so no so wanya broken heart no mu mienu ke na kwa ho se me ko ofin so no start ye chill no obusa se ne ade openi no se hwe oba bi amafa no e ka ma bo ne ge no ne do amede do oba no de oba na yam no openi me ne ne tebro no ba koso na ntale amato ama no wo sha amanim no de fa na enso maka we de maye iti me kom Wofa ho o se me nwa chia me oble na me no take care me so sa wo me how pa me de take care me wo mo di nkomo sa ofeso kokote wanya akwani sika odwam dabi wanyi ni sika se nkomo na yede wa hie ni nua na se broken heart cho na se wo hie obi no nsu bi a chena mo nkomo yede pa wa be ye onua de me pesa me kan nyina ne se kwakoi emre ni nti broken heart ntimi mfa tetede ene de nkoto tetede ho na kwakua mo so chirim se titi wodu be kwa kodo kokofu ni nyina echi oso akọware abeka afi obo nso ba no kro aba ofro oji ni nyina efiri wonsam tina echi wo mo ana no ohie kwakua etete no uchu mutan koko no ukunu be ma obi minka se na eni wo ba dodo asem na ye ka ena ye nananom ka ukọ ashtown na asafo no ne sebe ayi fense adum ni ade ade a eda isiso na nanam ma no na de mo yire no okay tete no Sompa ukunu ko wali bi ka hokura na onye obasabasa kwakuso oduam na asem yire ye kwa ba menti ase ye betwini twa ba ani daso wo ho heba clinic oma bedru fia aka che se doctor we ni nkomo de na nya nkomo ne do se de ede no sa no ma yare sa ede
wokwa odi wani yade ebeko yes odi yade na ebeko batu pia ani da so ho ntino wo se odi ani da so ebi doctor we obo adwuma papa kwakunim se okodura ya sabia wo so sa odwumadi kase oye doctor panyino na I had I say kwaku doctor bi wa wo ho a oye eyi yade no piaro no yade no se ye wana ensem obekeka no kwaku timito hospital mempene ko wo kwa yade no ebeko yie kura na ensem obeka no kwaku anwe obefie na wo behu panyi da so de wo ko ho no man tesa na otie di no obeka show na duro no obema ho adura ma ho ato anu mu se papa bi ekotena ase na me kwasra wo na iduru papa ne tena ase a no start complain bebele mani maya ya de nuru was papa ko akoma to yani da so what afi man adje no agu ho me koko was o kasa nko antimi ni se me ho ato me eni da so doctor mpacho bibia boko de adomo bibia boko mpacho doctor panyini ho ye de nyame adom ne ho ye pa ya chia me ntia no ote bibia wote o as what to kan kakra okay but ote obeba eni da so ho de na ekoso na wotwi wo maka nyame adom bibia ekoso kama edikan yemfa na Asem Awurade Nyankopon se me betane me edikan mo Awurade din na ese emfa kora enye na ya kasa bebrebe ne ya na akwakwagina eni we bi sa se adenti eni yetaka eni ho asemasa eni no eni ni pedua ne yenkane ya wontumi enko wabra wani enka ho na ya na sese ni areho na ya bebrebe sese no ha no nim se nkora akra na ya agesa eni yare no nkora bebrebe omo ba eni ni nchechiremu eni se utu eho anamo no edanso aha sene wusi a chiremu ni sene wusi wo se sene wusi chiremu no wo se wia utuminya ano ye sa ene ya nen untuma ma chirechirem na se obi tio ahaya fidikasi so pa na oba wa yare sabia na entisa ankose sa aha ha adwene ntine ya na minya abotre na me pese ubisa asem no na minya abotre bi won ma na asema bibisa no na eno de o hwe no ana de o tunes question me person bisa doctor na wa bisa e dia mame no eni yare ya te bia me ka se hwe se wani nye na ensuo si honom osokwa akonom set freedom sakotre dem unim ho hwe fi se wani na ade be hunu no eno ano no eni yare ntino bebrebe na ebra omo emma kra omo som omo paaba fi se de bia wa ya akoa e dia ma omo ne so nsa na omo de wakọ adwae amu akodware na wasa so wonsa e de wasa aba so nsa kodja wonan enkosi da ben e na obetena ho sa obitumi kase efiri papa eni yare ne baaye no mintimi mpiempo na be ma asene pe ma ware e kachi ufiri papa ne nchen a waha no wa mpie nso a waha wo sese obeye dai ni nyina ye eni yare ti ye ba ne ye kan eni Dr. Elder Owusu wasise wani no se ahoɔden mpo aka 1% kra na o show bo se enida so ewo edema obaji 99 aka ho na ebisa se eden ene de ete eba na ete ba wani so a eden na be mo hu se wei eye ete na ete no kra no efie sei na wunya ete eba wani so bebebe na enim na ebisa se ukoso de adrogu wani so a ema ete ne kwa na edo bebebe na wotwengu wani so no esa kwa fa ahofro bi e de ba wani so ana enkomo no de etie nyina anie na ansa na no mamemfa numbers na ntudwa na bia no bi pese ofre e 0596 19 88 84 0596 19 88 and I say 0559 90 12 34 0559 90 12 34 ye kira kwan so de nyera kwan ye wa sentiment we kwada so estate aheye estate aban school no park ne papepe ene omo bohu pepepe di ohweme efri asimfo su asimpra so oboase be kwai anuan kwanta domina seba no onsi wa santase anase santase run about kai si wona pai so for life no ontena saka enim na on kanche meeting ni se
obesi wo estate junction anaasɛ brother man anaasɛ police depot baby a horo car no osi hɔ no ma ɔmfrɛ numbers no a yɛde atodwa no nya wɔ san so hwɛ me efiri ɛyɛ ɔbo ase kwan so tachiman brekum ɛyɛ bechem dua ya nkwanta eba no omesi ɛwɔ sofulai osi wɔ sofulai akasi wɔ a ɛpai ɛyɛ patase santase ɔmfro saka ne bi sima mienu ana miensa na waduru yaso yɛ hɔ no menti no on kanche mate ni sɛ obesi wɔ brother man anaasɛ estate junction anaasɛ police depot baby a yɛhoro kaa no obehunu yɛn yebisa sɛ yɛkasa tew wani so a ɛdo na doctor de ma odigu wani so no ɛmate no kɔ ana dabi ɛma ne nkɔ ɛno na ebefifi ɛtɛ no na doctor na aka sɛ obeye operation ɛna afei nso ɛtɛ no ɛmam ɛnkɔra ani so ɛnyɛ no kreda ɛstate ɛbra wanya 40 years ɛkɔ no ɛna ɛtɛ no ɛba wani so ɛna ɛtɛ nso ɛba wani so nso a kae sɛ etimi ɛsae abusua sɛ wo maami enya eniyare sɛ yɛ ɛtɛ ana glaucoma possibility sɛ wo nso wetumi anya bi ne ɛyɛ very high na mmom no sɛ wunya na sɛ wantumi ammɔ ho ban na wo de wo na akra ne nya na otumi tu ho ana mo ntem a ensantre ɛtɛ ɛdeɛ no ɛna ɛtɛ ɛwɔ wani so a ɛbɛma wo hwade a broni bɛka sɛ double vision sɛ mehunu mɛhwɛ kane mu sɛ ayɛ mienu ana sɛ asɛ different colors ana ayɛ rainbow bi ɛtɛ ɛba wani so abon sɛ wobɔ wani sɛ ana sɛ wani no bie kra na akwakwɛ sɛ ɛmoa bi ne nenam wani so ɛno ɛyɛ ɛtɛ no ɛba ɛna ɛtɛ no so ɛba bi wonu ma ɛde eye pressure ɛne nam wobon sɛ wani no so ahyɛ aseɛ ɛtutu ana sɛ ɛpronsuo ɛbɛtumi atwa nkyene ana sɛ ɛkekaw saa na ɛtɛ ɛteɛ ɛna eniyare ennan a etumi ma enipa ni efrantem ɛyɛ ɛtɛ glaucoma ɛna kan sɛ eye pressure etumi ɛbɔ wani so etumi ma wani no efra entem ɛmbɔ won kaye obɛda asɔre no bɛhu sɛ bia wani baako ahyɛ ase ayɛ blɛ ntia na bia metufo na meka sɛ enipa bia benya anka bosumi bia na otwe mienu bia no fa won sa baako kata wani sei sima baako pɛ hwɛ bia na ho ɔde ne kokoduru uwi a twɛn sima baako na sanso kata baako no na hwɛ bia na ho ɔde ne kokoduru bia na ɛha wɔ baako so na wankasa na wonnim ɛtɛ yɛ ade ɛba wani so a ɛyɛ na ɛha adwene wobɛhunu sɛ wani so ɛyɛ utum anasɛ ayɛ fitaa obɛsɔre anɔpa bia na ayɛ ɛbɔ ɛna wani so metumi ne wabɔ nsa ho ɛnya ade a wobɛhunu me wofiri akyire ba wobɛhu me o nanso no me bɛn wɔ no na ɛsesa anka mete wɔ no mi a menua bɛɛ ma fɛfɛɛfɛ mes a mehunu sɛ enipa to wɔ nanso mehu n'anim n'anim pa deɛ ɛnya ade a mehunu ɛtɛ ɛne glaucoma ɛyɛ asɛ yɛka glaucoma ɛyɛ ɛbra pressure wɔ wani so no aboro nea ɛwɔ sɛ wɔn car ehia pressure na emum no sɛ ɛkɔkɔboro so ana ɛyɛ na broni ka sɛ overheat ɛwɔ sɛ wonya abotre na wodi nsuo gum na ne pressure no ɛyɛ kama sɛnea car ne engine no ɛpɛ ansa na watumi asa movie saa na ɛni ne tie sɛ pressure ne ba so bebrebe a ɛno ɛne yɛ na ohwɛ ade a na ayɛ esum anase etutu anase nipa ne to enso wonhu nanim eba saa na dodo na mfom so omo ye ne se omo kwara sabia ne yakwakoye omo operation obeye wi ne omfa enhu na de na me bisa won se eja ekan rubber anasa haban a wodi a usoma etise emre sisi abonsa ate saa na eni ne tie enti na so oba ekwa awo so na se ka se ne pressure e wo soro a yentumi enye no operation agesa aba for mansa eni yare ya ade ase wantumi enya eho abotre anchirichiri mu a bebrebe na ekọ na o masa so aba doctor ya ntemo nkantem enye hwe e bia wanti ye nkantem ni nyina na wakwakoye operation oye wie no wani no omfa enhu na de Dr. Elder Osu o se ono ne yare sabia ono oni edo de ma se fagu wani so ena wo ma ahwehwani wa bi saje kokɔhye we ye de wo no makɔ ni peduam na akwakɔ wani nso adwuma adenti na wo nom na yemfa ngu ye ni so mum ene se siaka se nerves say ye iris anase fovea macular lutea retinal blood vessel anase optic nerves inyina ka nerves a sane wo otirim na homa na saa na ewo wonam entini se emu na asie anase nerves ni bi na ehawa ba ho a tweaduro egu wani so emfie du
enya de yebekọ eya na binim sɛ yɛkɔ akɔhoro wani so eya na nyɛ saa ne tie yɛnsɛe obi adwuma eni yare eya ade asɛ wanya abotra nkyerɛkyerɛ mu na wampɛ ne poma sibra o manipa ne brɛ ɔbɛba waso ya ba na onya anu yie papa bia de bia no to no se mani yare de eno ana de mbekɔ wom wan hwa to no mo se ma ni be fra de ankamaso ensi eni yare entinimu esisi a etumi ma wonya esiche yare betumi de eni yare aba nanso yanka hunu sɛ ensi da yentimi ntu esiche yare ase me no be ya adwene sɛ obi akwayare sabia yɛse ne sikyire wɔ fam onnom fanta ansa anon pe dokodoko bi ennom ansa yentu esiche yare ase ensi nemom no yɛma ne ba fam sɛ ne nipadua ne pɛ saa na pressure de na mdi kan saa na tie enti sɛ esiche yare no eba soro a etumi ma obibi a yɛfrɛ no diabetic retinopathy ɛyɛ wani na ɛna de ɛha ɔbɛba obi ɔnom a sɛ na medical ka sɛ akɔra yɛwo na bosome na ebonsi na ni kala no ɛhyɛ ase asesa enye nsuo na bɛka akɔra no ɛnam infection no adidi umogya mu enti mogya no nso ɛna form akɔra no so obi enyemo a yentumi emma no infection aduro anaasɛ bia yɛnwɔ ne panie fi sɛ wanhwɛ na nyinsa na kɔsɛe na mu yɛ korɔkorɔ ne kakra ɔwo wie a ansa ohia nuane duro de betumi ama ne mogya no adi afusana na sɛ bia asesa circulate very well ana broni bɛka sɛ purification of blood ɛno na ohia onya no a ɛboa akɔra no enti akora ebenye ni yare a eya na efri awoye infection and ya na deba mame fa numbers na ntu jansen komo na ayede yi eye 0559 90 12 34 0559 90 12 34 and I say 0596 19 88 84 0596 19 88 84 enye no kreda say ye de adoma de gu ani so a glaucoma ekọ enye no kreda say de adoma de gu ani so a eye eye cataract anasa ete ekọ there be enye saa na tie na glaucoma no kra na ase ene say enye no kreda say you preach wani so a wani ne kọ there be opa de o hwemie no obetumi afre say ye operation a ebi de etumi che de ni tie etumi di bia some years e kakrebo nse afen asanso asai kra obi kra de bosumi nsia na asasai dodo na abo nso ya yawie afemani eye meya na afen so me hwade a mensanso nhunu yie esanso epro ensuo obibisa say doctor na anyi ni yie ana anasa okwakoye na pressure e wo so bra ayarsabia yemfa sekan enka wani na yemma waduro se fagu wani so we yese o nom enko ni peduam na enkonko bie intininim efi bia esisim na se how bie wantini no enkonkoye nso adwuma na oni no so ento doctor ni die kwa so na die wawura me brenum pi but me musanso a emmoa me obi wo fie on die onya hu symptoms we nyina ba wo suru ani yare say ni pe betima be start ya aduro bia no no say onkohia akora na there be say na mdi kan ani eye kidney liver ena akoma age doctor on can credential yen aso oba se ade ni ho a yen kase ewo ho no there be se woni eni yare a yentumi ma wo eni aduro se kokonom fi se eni na ne do kɔ ne do waba age se waba ntina oba yenya abota yen hwehwemu se machine de be hye wo nsem se wodi wani be hwem se wo begina so yenya abota yen hwehwemu de ehaw ne wo so no ena ye ma wo duro se je ne kokonom na se ehwe na se ehaw bia ni so a ene ne yeda nyame ase ede mawo yenkwan aso yenso na oba nso a ansana ye behwe no ye bompa ye mawo bisa yaresafo no oni erade ye bompa ye mawo ansana ya share treatment ase wow and that's all heba clinic na oti omon enka no omo ho no de edo omo kasa omo gomodie da me ba ma me hwe me ho yare me ba biem na me de mani aba ehye mfidi na mo hwe ma me se so da ba ekwan da ho be Wofa de ma hwe ni yi na asemba da achi ebe ha matamfo be nyam ba ekwan da nti da me ba de me ba na yare eho ye ofie pe yes sir doctor wo chia hwan na ya de dwumadie no me chia eye miankasa mase eye Mr. Gabi ebi obia me chia no bebrebe nyame insha no bebrebe minimi ntiam si nyame insha no nyame insha na masachi amia me sofo apostle atajebi bebi obia one ne yere
nyame inshom bebrebe wase ba ani ho maseba ojo wo aso ba ya jani empase ba ni o be trouble ka che ba lo media miana make we doctor ya do be sia do zeda se ne ya be sa so e je be se shia bebrebe nyame inshom bibia enjira wonso doctor ena wote ne nka no eye anida so ho heba clinic ena ati o monka no omo bo adwuma pafo ni yade ne koda won awurade be fo won so am wo hunu ne nyameye ne wo hunu ne nko anso so adwuma ye na bibia koto tinti mesero yade bi eteto fo wani hunu de menkotiri doctor ko na omo amane ma enkoto tinfama ene asemo asi ene asemo aba ene asemo aba ene asemo aba asemo wo ho nyina sa tete aware ene na aware de ina na broken heart bomu pa ejamo no se da yo peso wo che ne na amafo ne se ena form tete ne ewu broken heart so nye se de ne de eti ne de no ejamo no yeti o ade e pa na ne de na asi kwaku ne na meto aso no enne no meka ne se ya wade ne ware no ya di bibi nti na ware okay ba ma no o sika te ne oba na ohu no no kura na woni ne kwotran ba bi kakra se mudi nkomo e pase mo no ono de adwembone na ehia wo nti adwembone na America nche se ye wo mani bi wo hono mo a se ohun se wo no wo ba na kwan mu a wo bo kakra na wotimi ma stop okay so kwesi ha de ahansa board ehia ye mpe ba bi a e wo fom ni eni nkomo odudu na so ne kwotran so anu afafon me patro me sabe me gu so abawo no wa frɛ ne namfo akwa bi amanya no eno ne brebe yo otimi kire ba bia ne hobo den ai akwa bi amanya no ewo ne ka bi a wodam enne ne namafo ye yusu sa wede no patete no sa no ma neni wo biso akwa ku de bia sama de bia meka ne se eno obetima ka kire oba se una na jawasase bi wo sabe sankole ana se o jawasase bi wo kropi so ada yantam koko uba nwo ba wo so ame ha uba nwo ba wa safo uba nwo ba wa dum uba ka wanum sem nya kane kura kire no maame me de efritete no me nananom koko mu di jame enya asem ketwa me de kromu akura na mete ide ne semahu ne yakasa na ntase da me pese da ko mie ko jame koko na me kowe kwagu wanjia oba sebem preduasa na dwen da fompa onko da nei no nei o ka fu asem no ya do wiempo na ya do wiempo ye nkonkore no onko da but unim uko Italy mu ne America no ade ade a wo mu eso o mu sika no dodo na ye farmers okay but ha ka kire wo ba se wo asase yantam ne mu ye nko jame keke yen ko di be 3 days kura na menhwe obefa yantam le o ko girls ya but catch and say wo ko nkran wo ko your passport na wo bra say mun ko gi papers bi na wo ye on krata he ene ahomachi na on be nyan yen ko tetenente sa okay enno jakwa pa ebe wale enum wo ti ase wakogi asase tete no mu gold no no mu vision sa ya papa no ya nananom no mu vision no mu gin sase kwa ku me ko obi afuom akura bom ye ba 5 koko afuom obayela akura bom ye 5 obi an na yi na kura enwesofo no koko no anya se metima me ha me ka se be sa na dwoso so amana na dwoso wow ni koko afuo tikani imagine say papa wo awale emma mienu emma miensa wo oba na wo ba na oba ware ho no wo ne oma oche akohwa mansa wo ne oma sase wei mo mfa ha ya manu so no ma mo mfa ha eno na aboa ye manne eti broken heart no na sebe wo ye ni panti ya sebe wo susu se ya ba ware ho nko a se ko ba se mienu ana ba ku bi beka ho a wo ye nipa wo bedi yawo na nso tete no omomma wade esombo amenne ene na aboa yenwan bi ene ministers ni ade ye de kokofo na hwe omo nyina ministers ni omo a omanyinya sikai obia ni woni mo bempo asase
short as here but enei e de na ye penso ye hu ene wo no oba kasa no odi ka busa o papa na wan so papa se be graduate what akura o life is different o papa na wan e pa jom papa ne MP we awai me wo de kame wo fakura obedi wachi sese because was MP ene ye de no ma bi o we ni papa efie bi e ne papa de wo obi kura tim de ni papa nwia e de twema obema no ene ye de kwa awade but me pese me kanya ne se ni nyina chi no oba so betima gya ne ho ama bema ane na bobra ye penso ye kan ye nka ma mema kwa e penso oba betima gya ne ho ne bema bobra ye wo man mu bia mo be fa ye nwa mema no e do ma kwa burochie de akwo mani mema de akwo man nani anu ti broken heart de akwo fa ba no de onwo kwa dim ne de wa ye no e na di broken heart ba tie e wo mu mienu ye oba bi wo wa se be mpiraduasa ohun kodim but ohun ne body ne bibia no pe okay ojawa eya okay ebia na ohun kodim ya keso obi hu akodim a kwakuna tetede no na eya kakra firi se ohun kodim wo hu no pe no esuro ni ade ntu be kwa akotani mfigire saa no ye na de wo mfiu mu atwi ne enu brokia tetena brokia obi ya de ne wo mfi enta me chem se na bo hore ma ko kwata obi na wo tu nchance wo tu bogu nchance so enu nya broken heart o hwe tio kwagoi wo penipa no aha wakwata achire aha emra wo fie ho tetena emra ho ye se bra fie so ti ase efie na wo kwano so agya kwa pa bia oda me bom ti su bi the sika akra ne taida ne nchen so ti ase na manfo so kɔ untimi ngo so enu nya broken heart achiw enu ye fie a untimi nwuram enu ye different from broken heart de woba na wo fa ne na wo do de bed ya beka obed ho no ya wo hwe no be ma na sabe wo fa na sabe woni bi ya o wie school tifi a wo hwe no bibi nti waka chese e pese e bobra ono edi ukosi kwan mu a any a friend broken heart because ubi bia kodi de wo kwaku ye ma omu wura mani ya se tete de broken heart and not broken heart de tete wo se no obi yayi 055 tete broken heart mu obi de ne yire kwa funu akokuni ho no aba oh nei 055 takum kokun takum ne no ko shutu no kuni okay yes 50 million bi sana metu ni salage at 50 was 50 and chena 055 kete bom kwa 51 azuka mo she obi o mabre o mabre ene asa Kevin Fred Brasu bi tete aware ne na aware na burukin atumpa ene de anya o kwagu ene de o ba ne be fefew wo hu mobo da wonum wa no kwahye na de ne za wura na me ase afe na ono asa kire enama wo pe ni nyina chi na dwe ekuta ni nyina kwakwa yesusuma ne nyehu susuma ne nyehu ami wane ne kuri da iwa afuo mu wa boduku na debo ate aboduku hey hello hey hello oh and agwa kutuwe de maye makatwa se enya mma bia ki wuskapa hello good evening oh evening oh ibachana we radio da manazo e ami adumo it is said ene de na breaking heart na no odin sa eli endia nse ni me man omo pe life nti do he no akodi be na ujawa na ya okay tete fo ne no omo pe life o ene de no odin pa we fuko abanu madrewu mo okay Matia ya da say hello good evening sir what can I put today radio dama so in the michia omania samwa ojo so a papa ne kana sampa ni nzo me sepa onzo ya da okwa na me to cho ofuni you know to say ofuzu what ya position na ho ya nyampa mande mbetenenga oh wow so in the area mo ko man weti okay yeti ya position ti ya na ni e different ni me di ko awo
Nanka which means that me the question again, I don't know the piano, I don't know Japan control so or shall I be on the area where it is not really a little menu, maybe a little bit away, and many people are away with Lumba. And then we have no Michia, Baba. Hello. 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 Ujina sume num janum pacho ujina su. I just see it. Can I change the camera? We can't play. Yeah, change the channel. Okay. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Recording. Radiadon. The film is a catastrophe. Hello. Mitio, but Mitio Yanko. In prison, Yanko. Hello. Wofa Lumba. Yay. Media. Me don't get an everything crazy. Mr. Enoch, Nana one and near Mayra. Over. Yay. Broken out today and name you. Now, sir, of an attitude never eat I bet in you. And the name within the last in I go so 2 hours and at the end, na Nayasana, Diana, and friend word, Diana, and Cherry. Once a Nina. Bajana tell her. Dear Tunte. And the American is a name radio. Niaman ya back and count broken out no consorno. A more ethnic teteno. Some in the no cocoa and broken out. Now, the time we did prepare the crowd for crime of broken out timber. O gas, sir. O gas across our Gray use of fridge Mugrana away. Indeed, in the idea more. Matia, Mr. Enoch, Yamin. Hello. Hello. Yes, sir. Mr. Obed. Mr. Obed, be our God here. Madam, tell us, Mr. Obed. Tyler, Mr. Pastor, don't catch you for a committee. I am done with the Python military. Okay. Now, the American day. First, because that's no. Who are different in women? What's first, it will not occur by the square harbor. The quite about to really. By means, you look at the company and I wish you. Because money we do a binding. Wofa Lumba. Manasa was working in a mighty. And I would hear him going to be a material. Okay, last caller. Hello. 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 Yes, sir. Who was so children and go on the last caller? Hello. Aha. Okay. The American say, say, and then no compare them to be not. If they are not the same of you. They don't want to be a no to know what for your because the Jumana Kodoko for a Jumo South to other Yasimo. Also, one was you saw your consider Jumache. Now, if you are one, and no Saturday, the book has a little crowd. And at the end, they acquire over body shows or channel. Look at all your money you see now, feel what was one. If you quite know about me, can we get any quantity in the Libya? That's so much one. Maybe I look at an order. Okay. Yamisha no adwenche. Aha na mede makwan bia de dwumadi ani si birthday chenchirinchi bi ewo adwaswa yemfa ntwumna. Birthday ma ye na enua.
ya ne nwa ba ya dofo ye bibia fo amanfo amanfo wa yankopon de afe aka ne mfie wa gudie obabro ni sono yankopon tre ne hiem onya ne kama o ma ne nya sika ha fo amanfo no agudie no yankopon de mfie baako aka ne mfie ho fo amanfo bebia obi ama me fo wa yankopon nya okese na onhyirawo na o ma wonya osika o ma wasesere nkoyie no ma onya be ma papa fo amanfo no I am happy birthday. Kwaku Lumba so my happy birthday. For so my happy birthday. Abriwatia so my happy birthday. For one no. Kwaku nya be ni ho fe. Ya good ye. Good obabro ni for one. Fe pa. Ni ho fe. He no so. On say Kevin onyi mfisho da. Ore. Onye. Banza dia onyi kura. Banza onyi mfisho da. Yes ole pe na Dominion Worship Center. Kronom ennuam Pastor Alex Kwabena Jamfi Nyame pay na eba unde emunim ne otimi yedada nti fa ho brase ene die twen no na ono so honhom fam no mfa me fam na nyale wa bia de da so ne amane bia wonamu no wonyi mfiri madin no Pastor Alex Kwabena Jamfi oba sesi anti mpacho gimre na twen Nyame pay ne se wo twen na oba owone ma papa pa ode bre woni senti no ono ani twa se wo twen no twen ne sesi a obeba sesi a twen no and American for na ma wo no na betimi ama de awrade ahyehye de ama wo botaye awrade epese wode wo ye enene ya also hu ene ne pa o se wo yode chewa asase wi so no ofa ne so no wode kire wo dodo American nyina ye eja ba me pa che ofi ha sei Mame nko ne ho na me ma na kwa aba na afie no yamfa dwumedi no enhyehyɛ so aya yes sir me pa cho bibia bɔkɔ de oh nyame adom all is well all is well yeah the Christ ase all is well okay ma me ma oni yadini epanum ne kakra ma mi ansa na me ma kwa aba mpanimfo aja oba we go afidie ni me ma kwa aba kɛse pa ye nu ye enhwɛ na ni kɛse go afidie ni na ma we rata edu ile Asemo debi eja oba we de senka wa nwona ho ko be fie fie ko to dwuma fie are you sure yes una oka na nse me ba me wo fa se o ye sure na fo na da ho no se blood eja mpa eye me wo fa se ye blood because ye minua na ne ba eye blood of us minim sa be e bia na minua na se eja ase mo menyini ja but as unaka unaka nti dia waka so no bate enu me ti enu musam ka ti enu ni munsam na afi yenko yenim aha eye Sompa 93.1 Sompa TV ejaba ena the time aso a yen enu ni bidin community tam chuku fu aso for when na for fi empa o say last problems yentimi ama and no obi antwen be na radio ni TV no bibia be fine yenyina ye tie Sompa and Friday ebe se utie enu musam ansa na bia kasa me kasa madina arewe and ma'am they will be asking me we are number 1 and abanja kwasi nya akonyo no ompa yi o me munsam no adwindwini yɛfiri ne obi da wɔ na wo Sompa FM ujamru suwe yare ɛna aka mɛkyerɛ ho adu ate mɛkyerɛ ho adu ɛyɛ yɛnkɔ no aye be enti tweben radio no TV no na fi ejaba emfa de o emfamro twem mesrew wo frɛ no
to anamo ani ni nsia emompu nimpu na no ma bia se awurade fa no so na woyɛ ma wo na ebe mu ma wo no to anamo agya yes akwa babio maji so oburu yo ene de na wo de maye ene de wo nyina ye ba behwe ade ba kopɛ o say run for your life dwane je wo krankwa yes that is a method ade enya wo wiase pa ne sɛ udwane afiri bribi na wanya fa ho de nti ene ya de sua ye be sua de na ene mɛkyerɛ de awurade bɛfa me so ama nyamema ayinhyira because ade ehia a Christopher ɛyɛ ade ba akopɛ that is the power ade ehia agidifo ɛyɛ tumi ma onyame anim onyam dadi nti ebedi yamompa yansa one no kwafo anwumere nso biem papa opanye ho megatiefo nyina hyɛ wo nsa fa me mu kyerɛkyerɛ wo ma a wo manya fa ho de wadom nti amen ene ye fiada na ose is to present your case before God. To present your case before God. Papa, I say adom no obi a odi nyame de ache no. Na media de ma me nyina ye ba kope. Solve the problems. Problem solver. Obi a wona dom. Obi evangelist. Obi timi akasa ma de ache. Me condemn no. A gift. Yes. Obi a pastor. Obi church. Obi a teacher. Obi teach you by the word. Obi a prophet. Obi sound come. Dito. But no na mewe. Media nyina nyame de adum nyina se dipa besere. Nti Yakopon ya aduma ochina eye memene da. Timada so nyina ye ba akopɛ. Present your case before God. Before God. Bra. Yen tenasi. Be Isaiah yeni nkomo. Be Isaiah. Na Isaiah 45 verse number 21 be eto. Na me kan se bi nkyerɛw. Jumadi amidie bia no there's a purpose. Every pen there's a purpose. Ti me sia wa mekyerɛw me botai. Because I'm a spiritual professor. You did sunsum komo. You did hunem komo. You had year 2 years. Na onyame anu onyama yɛdɛn. Woyɛ sɔfo. Woyɛ nana. Woyɛ elder. Wo problem ko ade a just run for your life. Papa mi krusi wo jame. Me mempacho. Me yisi wo jame. There be Papa oba na jijime. Wa jijime. Bema na jijime. Wasi wo jame. Maybe sa ope. Wasi ane. Many problem bia. Just run for your life. Enti yeba be din komo. Me number na egu ase no. Number na emumu number. Me boba kyerɛw. Na watwe mienu sɛ ne. Onyame fa me so ma owura bia ne onyame ne onyam dadi. Owura ne de ka getting to 800 million. Me pon ya no send me 100 cedis. Ekanti 1 month ontimi nkofie. But ebro send me scanam ka chan secretary. O problem ne say. Wase papa ekanti ntimi nkofie. Enam se me did the jaba. Me be prove akyerɛw. Because adeɛ ba ko a ɛyɛ me dawa awuradim ɛyɛ tumi. Power. And to your church na can na yɛ unique glory. But na they know we call the Dominion Worship Center. The supreme authority. When I speaks, something happen. Me catch and secretary, me mo wakofie. Na ko du fie enko ba bia ka wura ne police for beba. Oba wi aka asem se kire no. Simple. Me se nsuro. Onka asem se nkire. Me kire se ka asem se kire no. Ojala se hu ye di police be chew de. Die. Twen. Be Genesis chapter 15. Papa life. Adeɛ baako pɛ ne hia. Awurade ka kyerɛ Abraham. Wabi. Genesis chapter 15 verse 1. Ɔsi nsɛm yi nyinaa akyi no. Ɔsi nsɛm nyinaa akyi no. Awurade asɛm ba Abraham nkyɛn ɛni suade hunu mu sɛ. Nsuro. Nsuro. Abraham.
Dear you, Oba, me say me did the jabba, the spiritual professor. Me near catch us, madam, fear not. Because when I speaks, heaven has a work to do. Can it be him? Genesis chapter 15 verse 1. Or say in semi ni nature. Or say in semi nature no. Eradi asem Abraham in chain. Tieni yo, Eradi asem Abraham chewa nswadi hun. Insuro Abraham. Mene ochem. Me catch Abraham as Abraham o tiama na duya. Me mpe ko suntra. Me say ombeba enwane insuro. Nim oba ka asem sei. Echere no. Ni mante anopa beidi na sia de fo mienu ma me ni kru na ne ba no ba fie ho meto abrante mo makonwa na abrante ase mama me de oka me sraw sama me niema bel bienu me fa ntu yeka no eja asem mpe ma sa fa bibi ni agro me di de jaba wo de ka no yeah yeah, Babechiwa, Abedwa. And yes, I'm the radical Abraham. That's called the direction. Now, where are you, Uncle? Mamma catch any crew catch and some uncle. Huh? O crew catch a mamma police for some uncle. A dear Chabra. I'm no pa, not branch and cost to a woman Fort Bell me. Wow. So I got Tom from Trieka. On to take can. Papa, me did your jabba. Number near 0257 34 29 39. Me poma fe bi to so. Papa me wo program nkyere wade. Wow. Ma me ntia me nua ba ko se adade owo manso wa preso. Say my good evening. Na me ko bonsu kwanta Western North. Alejo, me nua. Alejo. Yeah, my good evening. Yeah. Otie me den nti anwumre obi biara wotie me bia me di de jaba papa me di ye problem ade miensa minim yo number 1 when you fra e ma me ho me pere ho wa bodam 10 years insi ho e ma ho mi hia wo ho achacha e ma ho pere ho mesraw obi bia na ho God will fear Emma ho. You just run for your life. What you say? Enti papa, yen wi ade ba ko ha. O say run for your life. Dwane je wo kram. Papa ade wi ase ehu. Eye mienu. Number 1, debt. Eka. O tira me pe obi ase papa me de ka. Yep. Papa me de ka my year went but I'm improving to and yes I won't trio ubetua nanso biribi na ba be 2 Kings chapter 4 na me nkyira manfo ade DJ e ka ye to yade o ye to manipa ade a ne ye mre wo wiase pa osunsum ne se ye to ka ana ye to yade amawo eye mie yeah. Akwabi di me ho odi me ho fell be 5 years ago. Na just amasa. Baby a wonam no hotro. What ya me sha o masa of God about. Asofo abaza. Otompa boa. Am se masa, me menyaza o, me di de jaba, menyaza. Spiritual professor menyaza. Ni nyadaji nyani di. Minya daje ko be 3 times nyani din na adwuma na gu ono wagu no adwuma na gu eso atukuma se kura eso hyegalam sase eye kolikoli wadwane kuma se se e ka me duadue mu no over 1.7 billion ana wodi wadwane jarere ne makodako wow e ka ye to me se yere ye to ka yare ye to krono ye to Sadia mi ense nya asafo kura me. U mistake we ya babawa, we ya brante. Metimi ya tokro no ama. Ube wi ade mi agu anim ase. O masa. Efu keke. Efu. Ya de wakra ene akura ene yo. Ade ase
ade asa no Second Kings chapter 4 verse 1. Ose na adifo no mu mabaako tie mu ka kire Elijah say. Ose na adifo ne mane mu baako tie mu ka kire adifo no say. Wako amikunewu. Wako amikunewu. Na wa nim se na wako asura Awurade. Wa nim se wako asura Awurade. Na okafo aba be fa ne maba no mu akoyi ni ka no. Tie ni o na odifo ne de ka. Ena kafo no be fa ne mamienu. Se de kosi ka no. Ena odifo ne de call Elisha ho. Say minua wako awu na hwe kafo aba baba ade ewiase emenipa ewire ho baako eyeka debt Elisha mompa ya manu die o kire na de o kenkan kwa ya birintra o se ko na kope engo ahina ba kope oil 1 bottle fabra odi yade man keke what you say enu na me kire asofo bi ade na me fie ne ma me nsa na hia me say ne ma say me nsa number 1 the word of God I mean number no febi to so support the program papa me yare na me improve ntro what kind of bluff na what say what is going on about your life, your work, your marriage, your travel and dey na ekoso adwumem Mami baako frɛ me wɔ Canada. Ne ba kopie Canada when ya premas ko ani adwuma nyo. Last month, almost sa Ghana sika. Na de mani akora no. Moyeden. Moyeden. Me catch mami sɛ mami so seed. Tieni o. Mo amo frɛ me ntimi mfa. Me catch mami sɛ mami so seed. Because Papa Kamate. Any 5 minutes, you are so seed 500 Ghana cedis, 5 million at the atoso. Now I say, farm number ma oba no frame na menchera na de. Glory be to God. Me chere akola na de say padi we use in 3 days. Na so we 3 days na. Relax. Be a Proverbs chapter 18:16. Two mina me chere osie. And nakoda ne ye adwuma. Proverbs chapter 18 verse 16. God, osi onipa ye de bo kwan ma no. Osi onipa ye de e bo kwan ma no. Na e de no ba nipa akese ni. Me da se bebre. Anadwe ba ma wutie mo ni da so nyina sa. Papa, me de Nyankopon de du me nyina se obesere. Wo ye sofo. Wo ye elder. Wo ye health teacher, headmaster. We a minister, we a officer, taste never goes well. Just run for your life. Media the jamba, the spiritual professor. Ochina no pa me tenasi counseling. Present your case before God. Papa me ye juma and so come me already ankanasa. Papa me pese me tu kwan be ye hwehwemu. Sesi akoda ne ye juma. Yes, Canada. When you are 3 months, just say, you be a wayo emfa. Man, trouble a man, you be catch up. Say, "Mami, sow the seed." Because Proverbs chapter 18:16, right here, life making is a full of doors. Tell you, Abraham ayabon ayapuno. And number 2, every door has its key. This oh bobra na uni safoa e mo abre. O ye sofo tie. Sa onyame adom de achewo no, maintain it well and latch into deep. Precord the door. Ghana for sofo problem ye ba ko pe condemn. Sa o ye evangelist. Instead sa obe pre accord the door. Now we condemn spiritual things. And so by Ephesians chapter 4 verse 11 be auto. Mtum na meche osie. Papa me dey problem. Akwada ne ma me mantwabo amano. Ofra me ka chem say papa. Me ba tu kwan afre ba ko so me miensa. Ya se sika komane no. Papa buaye. Na say mo amfri me ho. Yem ka chem no answer nsuro. Because nsuro ne dey aba
What kind of Bible now? Every 1,000 words in the Bible. Fear not. Because as a man being slow, send your seed, bra. Wakamate. On also I'm some saying. Any 10 minutes. Let me phone now belly. Peck. 500 Ghana cedis. Now say, family number no ma wo ba no. No one frame na menchire na de. Any 1 hour. Na call free. Now say ura party away. You should for 3 days. And then Friday. Or say Juma see Tuesday. Or yeah Juma 12 hours. Who said power no day? So who need to me at now when you what? Cause 2 minutes already. What be? Ephesians chapter 4 verse 16. Verse 11. Okay, Ephesians chapter 4 verse 11. God. I see. Now wama ebinum aye asomafo. Dear you, it be apostles. Ebinum edifo. It be a defo. Ebinum asempakafo. Evangelists. Ebinum ahwefo. Yes, pastors. Any akyerɛkyerɛfo. Any teachers. Na watoto ahoteefo ye ama ɔsom adwuma no. Dear you, wasisa saa nkofura ama de ɔsom adwuma. Ama Kristo nipadua no asi akɔso. Simple. Nti ka benya ka every church. Anko bia da mi odifo anko ka bia ho. Ka pastor wo. Teacher wo. Evangelist wo. Apostle wo. Prophet wo. But Ghana nyama mi ensanti. Number 1 ahoye a. Number 2 enibre. Number 3 kwasiabuo. Simple. Abeye adwuma. Because so for the evangelists, they can no condemn a nyansan woni. We yanto sabi. Nyansa wo fom. So for the pastor or condemn evangelist, nyansa wo fom. Or you defo or condemn apostle, nyansa wo fom. Yensua de. What do you say? Anadwe minim problem bia wonam. Apa me de ese nipa besem. Majume gu urade anka ne sa. Abrante ba ko ba menchen that was Monday. Wachira de 12 years. Emfa. Because she secretary a woman say when university is good to acquire knowledge, but that's not your work. What's up on majuma ne day? Nam so wow. Adwuma so okra dem. Anam ka chen say wadwuma park your nature work ayemwa yen. Ayemwa yen. So on the rain by. No say baba, me ma wanu nsi. Me worry me kru 2 years. And o to nwan mienu. Papa. Enwan no an ye de sie fie. I'm so wow. Yeah. And tu abi wo mte. Na de se abi wo mkotwa no, wo mutimi nwa mo abi. Obia wona dwuma. Ba baba ye gua sorry dem. Ye hu de ye yo. Awurade anka ne sa. Enti no se na minim adwene kura me dwene fa wo ho. Ena bronsam so say me so mese no. You get me? Just sit down and ask yourself, why? I know be here, no. Ephesians chapter 4 verse 11. That's what can you be? Yanko baby, Yanko Job chapter 29 verse 15. We are not be some. Me did your jabba. Who tell me already, papa, and ne? Aya that's no con. Tell me. And they be called Masalati. Ochina, Homeda for Beko. Kosiada on Beko. But still, people are struggling. Just ask yourself why. I'm not a politician. Tieni, me nyama no semu. When temen ganjam say Ghana, I say, Obuwa wona wa say. Yes. When temen ganjam say Ghana ye den. When I ye den yama. Ochina obi koto fie e wo East Legon. Ochina obi koto car. Just sit down and ask yourself why. I know be you know. Job chapter 29 verse 15. The assembly was say me ye anyone ma unifreni. There you pause.
oduma nyame de adom se meme yeni wa mani frani ye kaso ni frani aguma odom yenu. Number 1, the physical brain and the spiritual. Ye cast spiritual. Adwuma wenye wadwuma but wonim tinu akoyo ede neba. Ede neba. Ede ka neba. Last month Accra, mama mrante me say jai adwuma omoyo. Yeah. God when it be am kasa hot FM. E Accra. Baba me dey your problem. Oba me bisa, oba ye betena se. O kan Isaiah 45:21 e obi oto o mame. Ye betena se, me bisa se kawasem. Nana be kawasem kire me. Yeah. Oba menya be for di for ni bi o. O ko ya ne kan se hu kire. No, because I'm a spiritual professor. Oba ye ti ho. They said, oh, Isaiah chapter 45:21. Also, Munkasa. Munka Munsem. Yeah. What? Yeah. Because when waba, Mamma Bakubi by, or see, Papa, me called you for you. Me do ya no say semen come. Master Mam, the choir crown or manka. Now, no, I had him in Yanasa. What's Papa? Who are true? Now, no, it is my work. What said you for the being swinged? Can it be Job Isaiah chapter 45:21. 21. Ose Munkasa. Munka Munsem. Edi asam na de ba ye. Wona ro ufiri ya dai. Eba o. Oka medical doctor ko sunya de Yugoslavia on office. About the ties and suit. Papa problem na de ba ye. Me yare. When van here we are, we tear me ya, we be some. Maybe a collab. And a crazy bra. I am more prescription. What I say? Papa, me the mechanic class, me the problem. Or China no pa, me tenacity. Me did your jabba, the spiritual professor, Dr. Alex Koberejevi. Me number near 0257 34 29 39 Febito so. Ready be you. Udi bi ase bisam ne nto aso. Okay. Udi bi ase bisam. And I dream nim problem bi a wonam. Just run for your life. What you say? Me ye aniwa man ni friend. Papa me pesa me worry. Enya sem na ye gold. I me kan no kranchero. Abrante ba ko ba me nche wo se papa ma worry 7 years. The bia ne me yira ho kire. Na say one happen na worry. Because what they are fe na worry. Yeah. Because chance oba no worry no. Number 1. Emra da oba ni fie. Ani hu worry mu. How can we know? Oba ni fie emra da wanyina say ala. Emra da oba ni fie no. Oba, we can go to church to become a beggar and you yes, handsome. You can call yourself a pastor to become a beggar and you you one way. Yeah. What did you say? Papa, Asem Mpe Nipa say. Yehu say direction wutimi ma obi di asem nkomo bi ba wutimi ma direction ma ade ni yeye na papa de enti na bi a mi ye kofi medwumani na makoye adwuma foforo no de ye ntimi nye direction bi ma me ntimi nye se adwuma no ma ne yeye ma anu ye the nature. Okay. All say we are ade ye mpa in nature. Ade ye mpa in nature. Nature and elements as I find Yagoro. And then once an amateur man for Mrs. Obi di Kofi. Ne Juma pa, kayen work pa, ayen nature work, a driving. And a kauna. And I saw beton car honeyma. Dear you, saw beton car honeyma. Bakon. And now say, obey a driving.
anase just obeye car dealer na omo problem ye ba ko pe omo ye adwuma no makakwam ana omo kwanside kofi for de no omo mema omo nya adwuma nwie no akakwam omo ma so de ye aduane ho adwuma enam ton best choba restaurant what you say omo de ba akono no Kevin wate obi a wona adwuma ti se obobra na wa ehunu adwuma be ka se utinye tieni when you are making life the first thing you need is inquire of the Lord awraba ko ba men chest papa mbesem ko sua de pam owi ss me ka chense maame wadwuma nye adwuma sua na mum kodidwa loko chen papa se papa makonya me difo o se bi ko sua adwuma emwa me na me kodidwa oba bi chance de dwa ben ade chi no ne papa nyina ba na se papa bibia oba meton bi e be fa bibi oba den oba ton bi e be fa papa command 5,000 the guys was soon they no ton brazier pants underwear on say adwuma no get na kofa bi na me chense wura number 1 yade we because we must know how to establish what you say be baby ni come Second Chronicles we did the Dr. Alex Kwabena spiritual professor me say momo number fe bi to so me pon afre me ebi ya wa tamali o Yaondi o kwan wa o Western North o kwan wa support the program wabi Second Chronicles 2020 dey asem na wo Second Chronicles 2020 o na o sori anopa tututu na o free edi ko tekwa asre so na o free edi no Yehoshaphat gina no ka say o se na Yehoshaphat gina no ka say Juda ne Jerusalem ene eye Ghana for muntie me munyi Awurade munyanko number 1 believe our Lord Jesus Christ na mu betim shall be established to aso na munyi na difo nso o se na munyi na difo ni na mu bedi because aso 400 sia na nyame difo ni mu a onyame nkasa me ka na so fo dwa enso me ka udwa mfa me ho ma me nyom kakra ne enko ma me nyom kakra amen Sompa FM Kojo boni eni nkomo biem do 29:15 no bie to ayura huo free hine e ka me time ni sa me chire nu wate e ka 20 minutes enyum ni ya me dama Sompa FM mo a mo frɛ nyame ntimi mfamo oh aye yanko ya ni mobie papa me bie ko okay osimi ye ni wa ma oni freni mention the quotation before you are the spiritual professor Job chapter 29 verse 15 ko osimi ye ni wa ma oni freni osimi ye ni wa ma oni freni na me ye nan so ma apache pause oba obi adwuma ya apache enko stand still tu anamo me prove a chero papa na me ton ayento papa yento ade kaseme de ne yanto yes me say wo de ne yanto enka jam say yento ade papa obi a wona dum otie emeka se hunu wo fie ho edu kwasia da o sia solid dem wo se nyama nkoyie unyame ne we baba we go to church but the sabo bubu masa oboa awrade anka ne sa yes metimi akotu awrade anka ne sa
say young pastor may beggar. If you believe our Lord Jesus Christ, you must be a different. Because of one entity. Christo nyaba ji Christo di. E ka meneno. Christo nyaba ji Christo di na dwumegu. Christo nyaba ji Christo di obi ji na wade. Christo nyaba ji Christo di. Bra. Baby a onam nya to boase. What you say? Me dey your problem. We namna. Wa konwa ya abo bra. Menchira wade keke. Wa be school egu. Wa be church egu. Just bribi adon sabe sombia na emfa. Masa, I don't want to hear. We must know the right work for your life. Yeah. Me ka say so for back bo say papa. We be sorry 18 years. On see any part 30 da. Ade. Me ka say there be onye leader. Or your helper. Ade abiti asofo bebre no. Okay, say a horse no. Say nipa ne ba o ha. Meka no kra che no. Wontimi mo no. The one never akope. Onye leader. Jesu ejai. Yeah, okodi obi achi. Na say bia no ayen so adu achiri. Papa, emfa ho. E bi nso an ni je ho. Last year, me ma so for makoma be 84. Egu o mo so de kodi obi achi. O se ade anyame de adom se nipa besere. Into ba ya bana bo Dominion Worship Center, our team, the right answer. The right answer. Simple. Abrante ba ku bi cha im ka chen sa abrante jade kire na ko twika. O kire de. Me ka chen so nko so ya driving. By the grace of God. Ene si papa nyame hiraw. Yes. Obiya wona dwuma. Obiya wona dwuma. Biya wona dwuma. Wa wona dwuma abeka se ne memu ayede. Ne memu nyede. Aja no memu nyede. Ne memu nyede. Wona no memu nyede. There be o anyame o. Adwuma we ye no just ask yourself, is it my work? Me Bible tell me Daniel chapter 10. What do you say? Verse 32. Was it those who know their God, they shall do the great things. Open be able to say what this is here. Be Judges chapter 13, 12. Manoa, Samson papa. Samson mami no eboni. Okwafuom. And then nyame bof yi ni ho di kire no. What be say him come? Say year by this time. Now wow. Samson. O man achiwa de. Be Judges of Joshua now bow. Chapter 13. Shall say verse 4 brother. Because him ya tro. Yeah. Unu achiwa de. Ade ama Christopher Blaka kire no. Onim na achiwa de. Why sofo, why pastor, why apostle, why once onim na achiwa de. Achiwa de be ni pasere. Achiwa de so okradam. Obi Judges chapter 13 there some no. Papa verse 1 me shall say verse 1 mra. O se na Israel for course ye de Erade ani so bone. O se na Israel for course ye de ade ye Erade ani so bone. Na Erade di won she Philistine for nsa infinihia aduanan. So what you say? Ade nyame mpe so be ye bone. Be ye bone atia obi ko asemi wo ho. Na oberema bi wo ho a ofiri soro a ofiri downfo abusuan ni mu a ne din di Manoa. Manoa Samson papa no. Na ne yiri ye oboni. There you, why papa? Who tell me fear Samson, the father of Samson called Manoa. Ko na onwo. Tie ni o, na wo yoboni. Na Erade bofo yi ne ho adi kire oba. Tie, o fear kenkan ko. Bible say na Erade bofo yi ne ho adi yede. E kire no. Na oka kire no say, hwe, wo ye oboni a onwo. Na nso ubenyini nsan awo oboberima. Wo say na nso ubenyini nsan awo oboberima. Na afa hwe yi. Ko na enumbo bisa ana insan biara. Ya de Samson tuwa na de manu no. Ni enwo Samson. Ni enyin Samson. Ena onyame bofo na kire ne maame. Se wo ba no, se daachi bia wo ba.
number 1 emane no bobinsa ko na inni bibira ho nte emane ni ade ho nte ade Ghana for pene emuafunu momone dawa kobi super emuafunu niame ho nte brother bi o ba mka no tie je woni pa bi oni kwase nsakra ka wa no abrante ba ko bam che o ye manager ye yi na di wadwumem na ka je nya baifo one ne ire na bae na so akofa ge fra ge no ba sewa na chiwade nya so ne ire chi ofa wo ba na dwuma be gu onso onim. When you are making life, the first thing you need abomination. Unu wa chiwade onso onim. What do you say? Na me de me hu. Anu tire nya me ti fo papa azafo ho ana papa fo na be de me hu papa no. No, o ka Fair John na Fair John 44 o ka no o se mo so ahun nyina hwe aja we me bisa me so ahun nyina hwe sese makwa ha makodifo yo so ade me tia na etie afi kwa ade asem na bisa ho se na baba wa bra bote sei woni nyame ntam te sei ha ne hu because o te adwamam o te fa adwamam ade a me blame asofo bebre nie special Pentecost CAC assemblies ade am blame o me ba akopɛ oba ne tim yanya no ade yentuni nsen o yanya no ade so okunu watim so baba wa akɔbɔ adwama se atu na sen no agya asɔre no enso obi tim konkonsa yentuni nsen obi atim ya ide atim yanya no ade watim yentuni nsen enti basa sofo no aye hwehwe ni mu anase masa onu ankasa njeje obi nkɔ communion yentuni nsen ade ntina ontuni nsen so asi ntu nsen ye de a da ko meba ho what you say because sofo so nka no kure na so anya dey on ka no kure what you say because baby a Ghana nka du no any pastor church members won kire wo na make atro na ejawe ebia na inipa wa de say wodi nkonkwansan ebia wo sika ode bo asore no o sika ode bo asore anya yuda ni mu na wo a wakɔbɔ adwaman wo ni hwe a etia de ntina de wo bɔ wo ka no aye nyame na so ase nipa na asom no tie so ye sofo a be a justice zino kare but the nesi kanti asofo nka no kure maka because of pelan crusade dem and is ahemfo se galam se ba hin land ya sikanti obeti sikam ya sasase no omfa ho ene sikanti ni panka no kure Ghana ha efisu besi fom mi sikanti ni pa anya dai enka no kure me bi di de jaba jemedare se ni mi wo kumase kononom enuam minim ba bi a wo hwe me minim ba bi a wo tie me papa me de ye problem oba yare papa me wo sha yare sabia emfansa pan ma ho tie ha o ya yare sabia papa me yare bra papa me wo diabetes bra papa koko seme bra me be mako off bra a spiritual and physical me be store egu bra na rade fa so mpaja store ne mo ablante ba ko bai otoka mienu otonimienu bom am ne graje ka ne de wato ya fro ona nanso onye ona no he manem aso adwuma nyina we wiase nya so twa blocks atom eja la so ase bo ya okene se je wabu na ba mu kura o ane na sa na Christopher te ya pa Christopher aba mpe no kure na menya msika me de akoto ka wonderful se unim ya twika ma me sika asase tie omo land na ya wura na omko ton ye to onya 1.8 billion ono chefa de no beto ka mi no trotro mi no oto wi afa no be kire me na ka kire se masa ka ne de wato but onye wona wadwuma pa na se building side pe baby to
na twe anwea fa cement twa blocks ton no hwe manim nya shemshem nya na egodo me di jaba the spiritual professor papa me di your problem o tena me tena se counseling you dem me private number ni eje me sha de ma 0548 86 47 01 number si ni emienu Momo number ni 0257 34 29 39 me di your problem papa me ye bibi enye ye awrade anka sa papa kam me awrade anka sa papa me ye student me sua dia me hu da bi Eja mami mi sama samni enko menti ase oti ase ntamo ase bi o kan menti ase bisame eja mi mi ase enipa nyina na awrade bo mo so medi yana ane dabi me mu dia henchim enye ye yo ne se wanya sika tama bi studio wadwuma we ye no awasa adwuma ne ye den awasa adwuma ne pagya tumpon so de make what mas meton example meton phones yento misikase awrade akaresa bia baby bia Ephesians chapter 4 na me kire wade verse 29 me tum na ma kire uchi what you say ade na we adwuma say ya me komanim wonderful ade na me worry say aware de Christo si yan ware what yo Ephesians 4:28 no say o say mama Ephesians chapter 4 verse 28 orifo nwiade bi o say orifo nwiade bi ti hawo nemom ommomodin fa ne nsa nya adwuma pa o say ommomodin fa ne nsa nya adwuma pa na wanya bi adwuma pa ni ho adwuma pa ho ommomodin fa ne nsa nya den enya adwuma pa na wanya bibi a wode be ma de ohia bi na wanya bibi amade onni bi oso ya adwuma na nagu nyama na ma adwuma gu me se nyama sai enai number 1 eye wadwuma baako number 2 efia otim efia wanya wadwuma be gu number 3 abusuya frim ajefia me ko han yes hadi menya misika wo misika me ko han me dai ani your problem ma me pe ebi efia eye kama mi ankasa mati misika ase wa na nya mi ana menya misika na me se me ko han dawe ya na mpe aja me ko han de me hu se ane na manya me adi fo hia enti me ko han da mini nka nko nyankopon di fo nko bisa se if you were some got man Ezekiel chapter 12 masa fa ni agoro if you akwatem no ubetima trefi otua ka 100 billion ubetima ko trefi mo wadi be gu masa a Christopher fa sunsuma sem ni agoro so se asum nyame ya sum nyame honamu isa wo ye sofo na bibia ye honam kanala boa ba ye mobo obi abo doctor degree and so you form for the tuaneka obi kura PhD and so obabasia wa ankwa university wa ankwa SS owie pieces on the tuaneka e dey asa no o sene radio asem ba me nchen say onipa ba oti atuatifo fie nipa wo ani di hunu ade ananso hu what you say ebre nipa bebrebe e dey akwese masa ma me ka no kra nkyerɛ hwɛ ba bia wotie yi ana no be me di spiritual professor tienka ba we ma me wate nyankopon ya adoma on the 7th of March there was spiritual university Bible college for the sunsum ne ma ne kyerɛ 2 months the baby school no was 7th March fiada 2 months the forms only 100 cities where 2 months the sunya de ma men kyerɛ duro baako ana nyame ya adom so 21st of this month ene
and now what you near show night yes. Okay. If you had be your dem, and then now what you Papa, kununuyam. Okay. Otina your counseling. Sunday a your glory service. A juada a your counseling. A benada a your counseling. Ukriada me one crying. Okay. Yawada a your prayers. Papa, me your problem. Obi one crying. Station. No Kaswa Iron City. Okay. Me number ni go no. And ukriada how much be as you tear me walk. Hot FM 5 to 6. Papa, me your problem. Ajaba me number ni 0548 0548 86 47 01 0548 86 47 01 0257 34 29 39 Febi to so papa me dumegu papa me yare e ka me papa me to ye nto Febi to so I'm improving chiro me dey your problems otina no pa to present your case mama nchira duro ba akon obi a odwonso kete so aka me 3 minutes obi a wada no wadwonso pe pumpuna wusie ye soja ani black no titibi yam togari wan city na dia fra mane nwene 10 days obi odwonso dwonso drop number 2 obi wa akoma yade serious severe one me kire waduro na tie bi bo down friend kotokro du dan te sa na tie ni bi na huhu so ya pewo fafra tafre anopa anumre for 1 week akoma no nipadua ya na tie o but yenim me kire waduro last one pressure amani bi pikosoro stroke beno carrots kakumba atadwe ena akikaduru brandy no papa me dey your problem papa me dey kwabena madwuma ne sen ede ne di machi ede ne dam so problem ni o papa me dey yaw ede ne di machi be ya nhwemu entena fie entobu ongu park so me kan kra chiro nyame ya duma 23rd of this month ay direction bra meche ade am obi a ye bedi o set dew me dey your problem anadwi say my good evening my bra my good evening say adade o manso watreso my good evening na alejo minua me my good evening bia support program no me from ni nim komo number ni 0257 34 29 39 suya no kuraka buade ensisi obi enada obi ma wani mrade otina no pa eye counseling o ba mfa sapan ma ho mesro wo ya yar sabia wo yare bra papa me yare diabetes mema waduro papa me yare koko mema waduro papa me sisi ya me ya mema waduro me be memo ayemre mema waduro ma bie church enkoso me ya nhwemu ma bie store egu awrade ankansa bibia me ye bie nyeye awrade ankansa anadwi ha ena me do be sie frame number no me fim frame 0548 86 47 01 0257 34 29 39 febi toso frame oba wa manone eye WhatsApp number you me anu nyina your WhatsApp who problem with my voice note but we have voice note kwa just oba but no be to so na okwa wade a you be di nkomo nyame aduma dasane you be san share biem God bless you bye bye